no ena yatena se de kase ba beso mo afihima ama afiye mene abrewa ba Kofi Chumesi afi kase ba no enhyemu enie Asem Beba Dabi Yekwa ashankafo ewo asante emantemo yehwe petro ebo no yetum na yete so yatete to so nansen a emagya na nka yehwe animu session to esika no wo nso ebetumi ateso na ene commercial transport operators ye wasante mantemo akiremu enyaso nti omote lorry fare no so a eneye wo mu kiremu ene spare parts ne bo ayeden papa sisi a wo car tire na egu ase nam se yakwan no enenti no se nyankopɔ ni ho afofie na car tire ba ko pese pai se ekima 300 Ghana cedis. Fitani a ono so ba besha dia ma no bedu 50 Ghana kaboma. 350 ena ubetua. Enu kwamfo enkwankwa danom. Wo mo eniema wo mo to edisiesie hyan ni nyina yatututum. Wo nkwa mazi mi anka se o wedi atete to so da. Yatumu ane se yatumu. Enti se kwabase eti petrol ni so kwa kra bi na ahyan ya foka twense ye bete so a. Ene de enye petrol no nko a ena o mo keka bom ede toto lorry fare no emu. Na emom ka ne eho ne mana kwa no. Ni nyina ebo no ahuri ekosoro enti aka ho bi ena ema lorry fare no wo mutumi atutum enti miemfe ye ne entoso si e ba bete so ede abafom ene e ba bi agina na ho ana agina si eto petrol no na duru ba bi no mo hwese wo so mo de bi ka ho so a wo mbetena se na mo de bi aka na sisi apa de entoso ne de lalai ye miemfa ye ne entoso abra ye kopie mo e ho ne ye ne ahyankafo ne bi akasai moma yentie me say me free mampotu ayiba me bu 15 liters 50 liters na mitia 2.240 into omuso matters ni mitia 2.2 coins into omontes ubia hu ni aya de beti asenka de so o beti so no ade be chine ese atu obekọ ni de 1 cedi no de atu sa no mo de ye nti we ka se beti so de anano ye ti so enyi yi fuen de yo ma atiso o mo ti so fe no ye ti so enyi yi emoa ba akwa Cosplay pass no akwanim mo o chenyi o to be food a ewanim bibia akwanim ti ete so a emoa ye ti ye gina to ompa master pass on ente so o mo ti o bibia sko a na de so for ma e nya wato ye obia be free ana ma ye so ate lorry fare so ye ti so a e be for ma so no obia wato no ansa dia emoa se ya ti fu ene so na mo ti ente kana so a ye se no I say na ye come magazines ya na se kutabe 2000 de kwakra na obo itaku na ka so nte so do ndika che say duty no so kosoro ntinya de say mo ntu bete so amaye so by phone ye tie so no ye nke ye pe ba ye say no spare parts no ekosoro nti be de ya ka mo ne for mo da spare parts for no ano empani for mo mo nkasa Murom kasan so omoti spare parts no ya ye lorry fare de betimi ateso ye hu say filling station bi wonu ma omo de ne abafom na ye rekasi ye hwafu no kwa sabia ye no nti yan nyina so nti lorry fare spare parts a ye to no is more than fuel no ade ba ko ye nhye no so no because this event say tie ba ko uko wa adwuma ba ko so obeko lodu akwa san lodu aba o tie ba ko kokopa eco blaster sika a wode be block a wona nkwa no o timi fan to tie ba ko nsan ma wo this adwuma wa ye wo fie no akofa bia so no de atota ya ma wo etifu ne ton de ne ton de enye enu sese ne nya no nkwa na ewreti events transport adwuma was enkane no wo mu a na fu ne ade na ye problem pa ba sese no spare parts ade be chi bia be ko bia na increase no owu okura na bi ho no ma na afo nya ade one price ba on sim ka se be de bagi sei ba ena de won na wo bi wo so wan to a wo ka na sei eti me de se ye hwe se fu anti ne yente we do so dia me ho no de me Thomasum spare parts no ena ba fom a ye be hu se ye tilolo first wa ni ye hu bi Ashankafo bia ewo Asante mantemo ena wo mo ekire mu wo mo so ayo mathematics no ma plus atiti bia frimu akeka kan bia bom kire se enye fu obo no nko a ena ema ye hyentuasika no wo mo atum na mo spare parts ni nyina aka ho se kafo ne de anko metumi hu bibi na sisi ase de spare parts no ebo no ekono enya samketo yen free Ashankafo na kache na yen fa mo nkopie mu wadanse asokwa mansini mu awa Asante mantam ya mu akwansirem ana yedimo duru na enkra free hoba no akoya rehosem opani be fe no Steven akom emfinhye adusia na wanya na ababeto dwa se papa ya to na nanom e wonse do
ehwehwemu kyerɛ mu a ɔkɔhyɛ ne nkankyema da mane mpa so agurei wɔto kɔ bunkum ne wɔtɔ banifa ɛno amu kɔ wiase ɔpanya to ne nanom ɛwɔ nsia do na yɛn nsɛntwerɛ ni professor Kokoto wogyina homa so asɛm nkyerɛ mu nyina ɛwɔ no hɔ Kokoto. Hello. Brother. Memo ha wi Najoso. Ye da sina enkra ba chemo panyin bi a wato anana no mu adanse asokwa empotam ho no mu no. Sempa ne ba ye emu nkyiremu ahodo take atiefo aye krado awotiwo. Yo, Abraba Bedashi. Na fili obi afọ no so na watie ni atwe atiefo a etie eyabremo. Apani ni 7 akom ocheso nyemfunhia no adusia. Na manabo ni na se woni ne kanchima. Ekokoshe edemu ana omodi mpasogredie. Na no echemu a ebe omodi mpasogro ni ye baaye ya opani ewo free mu wa wugini ma asemi si akansen ya no adanti asokwa mensimu asantemantem heya. Na one year one potemo ni di nkomo chese ne kanchimen anya influentia no ediaman ya brano mkoshia. Omu chemu ho ta na modi antiete do ne kanchiman hye mu a on edi mpasogro no papa no wobu ahwe won so mo so ne call from na abanya sabia papa no akwa film ya papa ya ho sempa ye ba na o se so eye hwe ma se ka se die approach fo ye mo from na en so ma be mo na wa ni din ba ye ya ususe na oni papa hye be mo nam so emma papa no efiri mo eye ewra mata nso wa ntia so ni ba ye no na tanso wa akakodi approach fo temu a obua amanhwemu akoso na asumi ba ye papa wa film we ati nye mfinsia disney busia fo bi so akasa ama bo so papa de no se ne ho bompa no se na okawa na de bi do so e bi ya ne ne ya ma de tin chen dia no bi na ho dia akoba no mu de akoba ya ile oni na ni hye mu a oni de obayi a omuhu ya papa no bua hwe nam so ko bi a sab de ofim tudo aconselho no fafomu dia adehye no kwafu na hubo abo pa ni na nkinfano aposifo abemu a omuye nhwemo ni ntie da aposifo chemo bewe na omapa papa no mu na ndifo papa emu ni wi a wo ade property a eku papa no chi no obedina so na na fo se e de chada se bia no won de se e de chada san se ka se die ewu a ni mr bokom na nyam funsia adu ya bra de chema no girlfriend wono so nyem friendship edianan ni edi master ni se ka fe die master nso wan no hye de manam so fa no fiwo nti abra ba desire na ma me mata ko dia prosto kuma obo man hwemo nsutu na ko papa da mu o fomena aban asabia o mo si hwemo e wo hono mo yen hwewei papa no na setina mu tisen o yere one ne manete ana sen na yiti odidi nkomo no kwam ya fira homa so yeguso yepusu yenya na yede ne beba na nsemisa huru bi e wo honom no ya mana yiyi ano aboa yen akokora ne abrewa ebi ewom la asa gabo no eso bere nhyɛ da nso se papa na nkonum aduru ama ne pressure na nhuri dia ene na bia na oba no so de takra kofa ne baabi eno ne de tumi ma shock absorbers no kofa lawyer ne de ha utiri bete 60 years de woni ho mesa eti yentwa posifo e wo hwehwemu omo ebeye na afi yato aso afi ho no yekọ aye enkran taifa na arahosam ene say KNUST communication design student ba ko a wo ne second year Charles Sechi Inshra wakwakwashia na kwanhyewo e wo ho no hyan akwakọbọ no e ma meka say de abrantie ne tim kaja wantumi ansori yama ne boni Simon Opoku afiye e wa homa no so a wo wasam no ento aso abrantie ne din e de Charles Sechi Inshra e wo disuani a okopie mu e wo kwame nkromasua mu a ogye ntete a wo ye level 200 student biaya ya friend communication design ho ade na wo sua na wiase enam se onyankopon e de afeba ko kan fie ho a woni adofo kohyia na wadu awoda kama na ayefe na sa da duru so a enam se obi ho ma e de no wagina ni ama ne bro so enti wiase no na kofa asam e de aba ebi na ato abrante ye friend Charles Sechi Inshra na wotwe ya okodi na woda e wo taifa a e wo Greater Accra mansini mu a wo ba no
ɛna wɔdansini a na wɔgyina hɔ kyerɛ sɛ ɛnam emirika na ne hyɛn wɔde nam no adie ne ntino ka ho bi ma wɔde ɛhyɛn no tumi konya nkwanhyia a ɛma prɛprɛ na emu ɔden paa adɔfo ɛyɛ nadom ɛma mo de no kopie mu ɛwɔ ayaresabea sɛnea ɛbɛyɛ nkɔm bɛtumi ahwɛ ne prɛ wɔpra no yɛbɛtumi ahwɛ ne yɛsiesie ɛde ama no na ɛnam sɛ sɛdeɛ amanebɔ no kyerɛ sɛ krakye no ne prɛ no wɔpra na emu ɛdi ne ntino aka ho bi ma siesie deɛ wɔtumi afa mu ahwɛ ne nkwa asɛm bi to odwa no na desuafoɔ na busuafoɔ na wɔfoɔ akyerɛ mu sɛ in fact emu wɔyɛ paa san sɛ hyɛasechi nhyira yi obi a kopie mu ɛwɔ kwamere nkombo suapɔn mu a yɛka obi a onyame ɛde adom akyɛdeɛ adom no wɔ adesua mu a wɔka ho bi paa adeɛ baako nso a asɛm esiye amana yɛ awerɛhosɛm na ɛyɛ nso ne sɛ aberanteɛ hyɛasechi nhyira yi nyame yɛ adom anka ebie school yi a ɛna nka ɔbɛkɔ level 300 na nka watumi akɔtoa na adesua so ana sese deɛ baa mu wuo ɛde ne nsa nwunwunu ato no so wɔde no akuri mene kasa yi na busuafoɔ ne maame na wofoɔ nyinaa de su nya rɛho asu san sɛ wohwɛ asɛm no asie na ɛya na de moka nyinaa no sɛ onyame ɔmfa krakye ne nkwa ɛnsie na daakye biara no ɔmbɛhyia wɔ ɔsoro ahemma mu hɔ no Poku afriye amane bo ena yekotie ye no arahosam a asie ewo eye enkra no suku ni ba ko a wo eye tech ena wakohia na kwanhie wa bra kodi na woda na woba Traditional Medicine Practice Council TMPC ye call wonom aso ye na sabre kasai womo aye hwehwemu bi di ababonten so a wo kire se oba oman gan na yimu a enipa bro 500,000 ena wo sa amanfo yade ewo oman yimu ebi enam homeopathy kwan so ane sayade ebi na makuponcha kwan so ebi titi ahahama ahodo ane de sa Ghana fododo na yade nanso ohwe wo mu hyehyeye mu ane omunwoma ahodo mu a emu dodo na ya wo matu din se 500,000 no obi enu ho no ma waba abe register ekuta tumi krata a ewo se wonum di djuma na wohwe mu a at 200 at 2000 I no eye section 38 ewo omu djumadie mu no eye mra wo mu se obi aba na wobade ho be hye wo mu ase na yema ne tumi krata obetimi ede di djuma ewo manyi mu no wasa amanfo yade na omu kire mu a ye ne Dr. Michael Chrematen ono eye chief executive officer ewo TMPC ana wo kire se wotu Ghana fo nyina afo enipa no bi wo ho no mo sa yade dodo na obi wo ho woni ntetie bia sanso na woni tumi krata bia entuwe ya futuo ne kokobo ana wo bo Ghana fo nyina ne wona wo di sa adwuma ni nyina se ade bia wo ko obi ho akɔgye anom dia ko ni padua mu no hwɛ ni yie ne hunu sɛ ampanipa a wɔgye ade no ɛde fini hɔnom no ɔwɔ ntete na wɔsanso kuta tumi krata etwa sɛ odidi sa adwuma no ɛwɔ man yi mu Abrantie bi a wadi mfie aduasa enum ye friend George Afriye na sa George Afriye wone ne papa yere na etie ewo enkran a maame ne din de Agnes Churchill na opapa no afrimu efiti bro papa afrimu no wo mu nyina ate abusuafie ntieja wo maame ya na tene to ankakran kaka wono anu atwa bi atum no ate bi adi wono anu atwa bi atum no ate bi adi na dakuru bi eye ebobosumi no emu no na ebabeto dwa se abrantie ebaye no na ne maame anu aduane Etu maame na anu aduane no bisa ne se adenti ne wa anu aduane ene wo me ho mfa me kura enti na no enya de a metumi aye aduane ne nti de ba Asante wudi enke ya kokopa aduane bi di be ma 35 years banka tachie nya brabo na ebo na kasa abre no ne yire ne ma ne te ka na maame no aduane twa bitum de ma no nanso country called Ghana de bibia eye possible wa se wonti bi da se maame na anu aduane ensi wo no mo ne ne oso maame mu etim ke hai wo bro ne papa na no no mafo ho no bo modin ama posifo etumi ekire no yede no ekopie mu ewo eye court police kwadu boni chief inspector eye Faustina Jaba edito court no anim si asam ne si ebobo osana bosome ne dana etoso eye edu no ewo alajo wo munya na tie abusuafi abrantie ba na maame anu aduane enti wo so won TV da ne kokoo paye ma wo bro ne maame eno na judge ne tie na asam no ano so won kwa eno nkonkwo twiri mu nyame ya doma ebobo so ne da etoso aduonu enso court ensanso emfa no emra bie bedu ho no na asotwe en wose de ma no empayfo atumi asigina ewo eho enti na Brante George Afriye wadi mfie aduasa enum akobro ne papa yere ade a wa ama no aduane no court asa ama no remand ebiem ye ko Namibia Krobea ye friend Katima Mulilo eho ana ye de maduru sabre kasai emofra enan wo mu mfie no eye mfie miensa ede kopem mfie nsia wonyina sabre kasai won kantiasefo ho bien wa wato na nanom ewon siedo na enam kwan be so na mofra nan atumi awu abomu saa na ye kire se obi di freezer asai
yɛ no esi abɔnten fie mu nie ana anya adwuma koraa no na yakwaku hu sɛ nipa nan wɔn mu nyinaa hyɛm na mienu deɛ amono mu hɔ no mo a wɔn bie so na kyɛ sɛ omato anananom wɔn siedo emu mienu aka so yɛde wɔn koduru katima mulilo ayaresabea pɛ ɛna pomodi adwumafoɔ ɛde na di sɛ wɔnom so ato anananom ɛwɔn siedo a akɔyɛ awerɛhɔ sɛmpa wɔ Namibia man no mu a ɛna asɛm ketewa kwa na de obi ebusa ne sɛ fridge a asɛyɛ esi wɔnom anya adwuma deɛ ɛyɛ na timi shoku nipa ekuno sɛ bere kasa posifoɔ bam ya wo mo ya asɛmi mu hwehwɛmu ahodoɔ nyinaa hunu deɛ nam so pɔte mmɔfra nan yi atimi ato anananom ɛwɔn siedo otaka fam yɛnso ani de akyire de befiri maba yɛbɛsan de aba abɛsomo Kasiabo no asi enase akode ama yesamfo yera entwi bosi akon labo na napia ena fesa akode papilo enoba afia aboajo mu nyina abo na kase no yetumi ede ebrem information centers ahodo nso amogye kase ne bi nyina enase enko emfa emamo na yepeji emu ede ma hana ene ma sekina mu woswame anomanye market wono mo se de otek fm mutie no dofo bi na ato yenkra se mafidie ne da hono mu 247 kwapem se mbodu fie na masa ato aso enti ma sekina ene ma hana awie ye ma munina good afternoon ye da masepa se magye bre na mutie ye afihima ama afiye mene abrewaba Kofi Chumesi happy birthday enko emfa emma Patrick wo Percy fashion de chemso boache dankwa hono ena wo wei efri oho kani Mercy ena miankasa unua pani hono enti p baby a wo bia ene mema awodapa happy birthday yes also na Krobea ne na bedwafo atwaso apomodin mapade eno ane hepa plus mixture apomodin mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Pavi, and the Black Smokes, Mr. No, Malaria Dronana. Anne, say, and I'm sa, who be the same wife, you know, you're tested positive. I am no, says a cool malaria morning, you know, I'm in negative. Adia, 1 hour, Hepa Plus Mixano, and what do you swabber? Cynthia, I was a immune system, a strong debia, anti Pavi, a support immune system, no, not Plus Mox, no, so, to malaria, no good. Malaria symptoms, at a say, a tipaye, I fear, one more tour, and 1 meranomsa. Achakura 4 days, not Pavi, and the Plasmox mixer, 1 mono, and 2 malaria and asakura. And yes, I be a cool doctor. For 0542 778572 and 0542 807907. My dear Drunedi Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A pen for about or more manufo, and Quadawi in Fidu Nunca. Our pharmacist and her bar shop. FDA aje Jordan Kratwayatu. Hey, Opani, Mashusha watch. Sir. Perfect series books here. O ma me ko to obi ma me ma no. O wa jajai. Aboa wo mo se wo to making kan kama. Wo kabrofo. Na nkontabu akura de e jajai. Wonderful. Mese Ghana for GAJ perfect series. Atumo no de jai. No de animdifo e na twe wo nwoma bia. O wo crèche, nursery, any KG, books bia bi. And o science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP. Ni nyina. E free basic 1, equals basic 6. English every basic 1 equals junior high school ne ban combine so a o woni nyina bi English nom and maths nom me say books be anywhere perfect series any bi na GS and naka and so am approval into obata bia nkoto be maneba and na so we de school bi kura betumi akotu akoton am ni students o na eno kura de wo table no so say hwi wo mo sa set mock exams terminal exams and midterm exams at the mass school so a ehia wo mo a atufo nko putuaja station hwa enkran danso mine first stop any omamu ba bia yetonto books bia for 0243 299938 and 0540 755 465 perfect series. Your world's future is secured. Apomodin mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi Plasmox Hepa Plus mixture to malaria and asakura. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kura na ebeye wo nwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Ebusua pomudin hia me yie esne bibia. Enti me manom pafie ha. Share, we Hepa Plus husband.
Ye de wa Helper Plus husband. And the one so we Helper Plus wife. Na abano. Helper Plus mixer. Ma je drone di pa. Pavi Plus Mox. And na Helper Plus nyina. Apem for about more manufo. And kwada we ni fie dum yenu ka ho. Our pharmacist na herbal shop. Etufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Helper Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG Ejodin Kratoya. Hooray! The Woodworkers Association of Ghana, Abuakwa branch, Edinfie Ediono 20 years anniversary celebration. Hooray! Jumede Ebe Free Aseo Kwesiada on the 15th of September 2024. Ebe Agrudie football match between Aswanzi Woodworkers and Abuakwa Woodworkers. Ewa Chenebua Korea School Park Neso. Na Jumede ni Pomponso Eye Juada 23rd September 2024. Ewa Chenebua Korea International School Muhonum. Anopa 8 a.m. Jumede eti training ni Mr. Emmanuel Danjima, guest speaker, Mrs. Presla Opoku Mensa, BAC Achima Inwebiaja South. Invited guest, Mr. Michael Amwa Iwuku, MCE Achima Inwebiaja South, Madam Shirley Chei, MPP parliamentary candidate, Mr. Wisdom Osaibuama, NDC parliamentary candidate, Mr. Raf Asi chairman Inwebiaja South, Samson Opoku aka Get Involved, WAG regional chairman, the 83 for Bebre. Yabeton Tony Yaw biti se Empa Ekunya Pono, Ninyama Bebre. For more information, contact 0242-269990 and answer 0244-405-602 and 0243-305-651. Onya brao bra na yemfa enije enwie adwumedie. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Krobea nie, Krobea. Krobea nie, Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakuna bete, Onua. Ori abe akusie ati quantum motor orni marika na o okokodoro Asem Beba Dabi o Yesu woha yanbisa Peter o teka Asem Beba Dabi woha wuko tie hefa piao aja na menshirao me da abodi ase ona boy asida tosumienu Enkoma mu mpanyimfo ne wabegyafo de atosumiensa enkoma tiefo no se me da tiefo no nso ase okay me fa akonya yesu aka kira me nuanu ma mu ba ne se ukwa awale abisa kwa misa na se ukomu a Asem Beba Dabi ukwa awale bisa na ye nyinkyerɛ se wa misa nyame a na nyame anyi ankyerɛ se obawe na ye wodia na se uhwe ne tu ane ne nofo na nanim han na se wodi akire a Asem Beba Dabi enti wo mu hwiye se obi kwa awale a on misa Nyankopɔn se woni Nyankopɔn na se busum na wosumu a se ukɔ awale a bisa obusum a wosumu no na onyi nkyerɛ wo se oba na awukɔ kɔwale no se ni se ayema fa anyema wa na wajai Abraham ka kyerɛ na koa ne se onkɔ hwehwɛ yere bla no ma ni ba Isaac no obompai na otumfo Nyankopɔn kyerɛ no oba pa o se warima Isaac na Isaac anya ayire pa one ne tina good timi da radio ase yenso da ase me twantro antu me yere so me kutuo me ba oba nanim ya misa ne se man kutuo nanim a ori ni sa bo mi sa yem se ori madwuma ma me Asem Beba Dabi ente free honum no me ba oda de na mi ri ye no aye papa me kan hada o Mary ay oh great Mary kasa daem udani apanya me dani wo watch udani apanya me dani wo watch ahomachi 5 na Mary akochi apanya of na dem abekere me o inside ya mi sa no ahomachi apanya me se machi no ani enti nyama bia Mary ye wo fie ho no anu odin me de ne maka se oye na se mebu anjo wu na oye ni falifo na me de asem na betu wonim se frɛdo na tunufu na dia oye no onya ya o se me ye konkonsani Ernestina papa
Do you respect your husband? Na fe bi e dey na aba. Adekura ma ebu emba mu ne se. Wa wale me. Woni me abresi fie. Wodi dina haya ama bla ne so yedi ama wodi dina ama bla no ama bisa o se how many years ama wodi dina rent na o ka kire me se wo so ontinam na tam so na wa ye den na wakọ 3 rooms me hu na 1 room na osi ye wudi a 1 room na osi 1 hu na asam wo ka ti se no me bro bi na esi 3 rooms no Ernestina enteno o ka kire ukunu so o mekoto anim na wo mfa na adwuma ma no papa adekura me ka asanu o bla no me buano pa cha me buano pa edu obekoto anim o ma ne training nsa e na aka asa wo de na adwuma ma no ye nti na wo ka asa me buano pa na adwuma no honom no yakọ gidi yedi yakọ honom no na adwuma no honom no onye adwuma bia bema no okofa na ma ne beduru ye no me kunu adwuma sai ye me na me koso me eba ma yedidi ama me kire no asore na okọ ye no awo apaaso ama omude ne yampa ebo kakra ama sisi onye adwuma kakra ente se me da na bibi eba me ma dwema bitime kire no me kunu fa nche na aboba na fa kopetegu ayi no me kire na me kunu onye adwuma me se free am nyina tia pa asofo nyina mu tia me bua me kunu oboa no kwan ben so na adwuma se ya na wa ye dai se me hu bebi a mitime kire ne se da ya de hu na de me da bibi ba se menya aduwa mitimi ye koye wo ho ade o ma me bodua wabra o mpene so o mpena wade ne so pachan onim so onini mi apanyina atwempena onim so o mo nso ye anuanom nti die ne ka wo se kose ne pe na ka kire ne se wo me pese me ne wo da no no nso ti ase die ne ka honamakono honamakono na wanwini anko akiri se sa honamakono no ebetumi am wanya asem medwene ko akiri na ne ye de na akoye honamakono medwene ko akiri pa wadi akwara na sign almost be say 8 years wadi mfie say 34 akwara no ka kire o se sa bre na wo kofa no ka kire o so ogu mfie say me kwara na me ka kire ne say oyanda age I me ka kire abusia mo tie bi dipe me ni mienu ntem asem wa wo hunu nyansa ka kire akwara ne say oyanda age ena wa hunu nyansa nso aka kire obi so oyanda age no wa wo san tie ase kofa no sa akwara na tie ase nti na me ka say honamakono busuafo amahyiamu ha me bun kotodwe pabra kwasi ache so on fame bone nche nkwasi asem na madi wa hu so odi nkwasi asem aya nana etu wajimi ana wunyimi majimi pa ade awe en wajimi ana wunyimi majimi pa wo kwasi ana anya kwasi a me kwasi ampanyi pa utulege aya no munsio ona otwe nipa ni sika ni free oyere phone so edigu wo phone so ana o this can ye dey miditwa bet o dey ye dey ebacho miditwa bet se be mbedi bi na medi atua hospital kana na medi no o dey oba ni sika ni ye dey miditwa bet o di twa bet avieta ugo twa lupri obi na ediska no asende wo yere se onfa nhwe ne ma patwan ena wo wako hunu atwende agu wo phone so me patwan ena wo twego wo phone so wie no diska ne ye dey miditwa bet avieta o di kotwi avieta me patwan utri ne sense ya mi tunu 50 cd ndi utri ne dodo sei ende ya kwa na tu eno net sei so utwa da man na connect akrotis na kan scan ma ti se wo boso a ebi 100 cedis na akokoduru na wa boso na wai nti sa one year alfred tu a atofoma na se wadiu na ada na ne ye ko no wo anyina wo ma ne koi na me pedodo o pedodo patwan entutri 50 na ye di wo ko no me fa so watri 100 cedi ni nyina ya di 150 ya di
200 yɛdi wanya itwie na wamfa ebi 1,003 na aka na ma ɔbaa na me so be pesca de atua hospital bill ntina ama me yasa me nim sɛ bi betimi asisa 2,500 ni nyina be ba twan ile jatabiribo ile jatabiribo ile jatabiribo ile aja yenu namampara yenya buena jawa sui buenio buenia Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi nyami Asem Beba Dabi yenu namampara yenya Asem Beba Dabi nasi musubi nekaya minyami beye musui Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi Asem Oba buena jawa sui buenio buenia wabrabwemu nyami yenu namampara yenya nasare wo bi nekaya minyami beye fraro wo yimo buena jawa sui buenio nyami yenu namampara yenya Wayne ya chanwo akinkanwe ya chanwo ewradie ebrana be kenya mi asema yentie akinka che babu smiasie wonyami sunsuma ye be kan yawo eno na sawama ya sunsuma sawama eno na sawama kwa mi abon kwa bo wo within the yewa wonyame mu nyankopon totrobo nso obo ade woni awurade obumpuni twedi ampon yo do mankoma ene nyankopon kwa mi asasura ogumi nyame e no bra yesu ko wonyame nyame e nyawa ne amen amonso mo ye nyame uto nso na bo awia wacha sinyame woni ma epem ye ja do no epem o da sire ye papa do no epem o ene nyankopon ye woni ma epem o Asem Beba Dabi ye ja do no epem o da sire ene nyame o ya die ye awurade wacha sinyame woni ma epem o odumankuma nyame wosa yeye okay awiai odomankuma nyame ayeyie enka wudin enawiai odomankuma nyame enase nkamfo ne ntontom ene edema udin kronkron no arofo ne adehye awiai yebema yenho ya hiehyia enawiai yebema yenho aha na yama yenho nso akwaba aha eye otek 102.9 FM sunie ene ye ukuada ene ye bosome nkunoyi ne de toso dungotwe emfimpinu ne aduonu nan mu ene ye wei ene wie yasan hia bio ye de Asem Beba Dabi dwumadie no obesom na dwumadie da biara da ye ka de kiradofo atiefo ene adehye se ye de suade ebrekro na amu ne ye de kire ye ho nso ade enti na wie ye a ye hia yi nokre baabi biara owa ohwe yemfri ye ba bisua de na ya kire ye ho nso ade ene wukuei ensam a ye de bai oba ye social media handles ne so a dwumadie ni twagu wadama de obeye nie eya ahye ma wunuanum nya adesua ne ade kire dwumadie no bintie na onye binso enhwe ebrekro na amu no wadwen kire bia awowo ena wiei odi betum ewo comment section ho amayen ye beje ewo afidikasie yi so na yakan amobi biara nso ate wonso wonka ba bia wodi free a wode bo adama eya afaka ho bi na yenyene yenkan wo afidie so mfama wo awiei ye wo Be Love Radio fo odum wo Spain abuchimani mu ena wie Be Love fo a
monso mo monitor show yi ewo Spain man ni mu no yama mu nyina ha chiachia mo uko UK man ni nso mu a yewo GN radio wo ho yewo Patmac radio wo ho yewo Abawa radio Amansan FM yewo Breni radio ene yewo Sahara radio onu nyina nso wo UK man ni mu ena wi UK fo nyina chiachia mo ye bom abaso da mo ase eburu ene mo nepa mo nso muguso a moyo ene Kings radio ene ni TV eno nso wo Paris France abuchimani mu yewo Dachi Hima radio wo Denmark yewo Rakus FM ewo Belgium ene yewo Sky FM ewo Columbus Ohio United States of America ene wi yewo no nyina nso abo ademu abiebiem ye adwumadie ni twago me de Krobea nana Yaw Asante awiai oji amanie ene wiai apesemakana nanie awiai Krobea jata matenase yebema ye nyina ye ho ye hyiehia oba de ekia me awi akọ abebru ya eja akra mpom te sai nyankopon adome ho ye pa na nso so nyankopon na dawroma me nso me ho den ye da nyankopon ase awiai ye hia se ye ba besom sa ene ye ukuada na edu ukuada se ya ya na ensemo a ewomu no edoso se na otwini mu ache enadai ensem bebre ne wom ye ribi besua de ye de bi so akire ye ho so ade very good na na kwasi champion mpom to say adomo papa sabian krofromfo nyina ho ye de korpo adom enenso ye hia bio ya ye ba besom ye do ba de ase na enei emoadom akrom ena wo hwe emoamo nyina onumu nhia mu no aboa ba ko aba ba frem ya sa aboa yi eyenkusie krom sane aboa kusie hote o hwe ni nwinu a ayese brown bi ayese black bi wa hu se ne kusie hote no nanso weyi nko ade oyekusi kokko weyekusi a ne ho nwinu ewo ne ho no sane ni nuanom nkusie nka ye nyina ate no nya saa no ote on de wo demonstronko ya wo ye ko na boasu no uhwe nwinu a eye ko na saa boa yi ena ni nuanom nka ye nyina se yeyi na ma entu behwe se muadoma nyina no hia nkusie no nyina hia no onum di won ho nkomo no na aboa ne nko atene ho no otene baabi enti abasa de wohwo ene se ni nuanom nkusie nkaye a onom awowo no onom ma no ene ogege wonom agro enti so konkusie kromu a saa kusi kokoyi ono de ni nuanom no no ogege wo ema no ene ogege wonom agro enti nkwada ne nso pekusi kokko nso asem kusie bia ye wona ade baako a ne maame ana ne nana ka kire ne maame na ne maame be ka kire de ba eni se baabi a behunu wisie bia no dwane firi se ede wo ko wom nanso kusi kwakwa be introduce ja e wo nkusie kingdom ade esa asem nie enti kusi kwakwa tumi soja awo brem baabi ana se nkusie kingdom yi wo no eho no de awo wo hopa enti wo soja na woni kusie mai ete ho na ene wonom utugya obehwe kusie ni be free kusi kokko ho na obekọ ne maame bom no na ne ho aye hyekama oto wa na wada enti mu anka ye ni hu se da bi introduction na kusi kokko de aba no eye enti ene ete saade a eduru anwumre a mumye nyina ye nkogya ne ho na se ye bedwendwen ye ho o ye bedi ye ho nkomo ye nim free ho enti eduru anwumre na kusi kokko aso ni gya no na ene nkusie yi onom yerenom wonkurunom nananom ene mma no na onum nyina betwa ho ahia na ene wonum di won nkomo saa na ekoso awowom ti wa anya ne saa enyeye na we na dako kusikoko okope bibia di wonamua no okoko hunu enipa dasani ya wokura tio wapia ya kingdom yi mu obofo kai mama nta baabi na mintie nkoma obofuo die oni ni nua abofo asem a wonom ka ne se eduru anwumre a wonim se
nkusie bebre ye wonum bodwa ewo gya ho na wonum tie onum di won ho nkomo enti se yanhwe ya se nkusie a wonum kire wisie ehunu se yetumi tena gya ho to de a ene ye adwen se ye de eja ene ye koso ewo wonum bomu a enye ye enti miente tewon na yenhunu bra onum ahia no na yenkoto etuo nhye wonso ene ye tugu wonso a yemfiri ho no na nkusi a yenyenye nkusi ketoa kusi kokko na ate asemi ono nso na nkusi kingdom mu yemfa ne nya hwii firi so odamu sronko sane nkusi nyina hote no ono de ne honte saa wabeda ne kusi kokko obia mpenasem watie obia mpese oni bedi nkomo waye outcast yeyi no ama ewo kusi abusua ni mu obeye dan no akoka kire ni nuanom se asemu a onipa dasani abomofo mienu bi abegina ha afenie ontumi entiane ye de obeye nie eja no a eduru anwumre a meso no menye bio menso kra na menuanom nkusi ama menye obi ama na mane enti sabe wonom ba no omo beto gya bi na se obomofuo hu no otete yen onom beto hye yen so a asem wasi enti ane me nso gya ne bio muntie o enti edu anwumre a enkusie na ma ba no no mo ye kwi na kusi kokko be soja osem nko fie ena dia me nso gya edi asem nie enti ade na to so na wotwe edu na wotwe mienu na wotwe miensa obi antumi nkobusa kusi kokko firi se onom nso ene ne nkasa enti obi ba ne ho no den ma won enkwada ebusa na kusi kokko a na kusi kokko ntumi nga hwe enti ahyehye won ho okọ no aba no abeda onso gya bio na we na nkusie nkaye no hya ase se wonom ben kusi kokko no mo ka kire nse kusi kokko wadamo afuo bi wa ha ne nobaye wom pa muntie o se afuo na nobaye wom ne nso no na kusie nkaye no nim se ebrese abofo ba enti se kusi kokko ahunu se wono nko ana kingdom yi mu odamu fua ono nko ana kingdom yi mu sabe otumi esoja ema yemma ema sesi abusua ni nyina ye betena ho ne atubi no aye na dwen se onso bi odi a mumiyenyini mfrim enti ye na ada no no nkire ye gya so ne yemfa ne nko baabi abofo ne ba no ebra ye behu so ono mo ba no ye nyina ye nwane no mu mfiri na wora no mu nkuno munti asem ne bi o enti wono mo hyase atwemben kusi kokko enu obusa no kwan ben ne fa so soja kire yen ye de ewisie wa unim se ye nananom akantam ato ho yesuro enti ene ye mo nkire yen na ye hunu kwan a ye fa so a ye soja na kusi kokko nso hu se ne nuanom oben won wa anwene adwombone o na wono mo ne menka o ono mo ne memfiri hanuru ha o nanso sei ono mo ben me enam de minimu nti okay no aye wo ye sei now the way bo way now the way ka way now the tujanimu a de wakua no emaade ni tumi so eme nyina etena ho na kusi odi nkan atrai na fa kusi otoso mienu atrai na fa ti omo hu sese di omo hunu ye kingdom ni mu no ye nim gya so no ama frɛ kusi kokko momi enko aduane wa ha da bia ho ne ekodie yenko na nso kodi bi sese de ya twenwa ben no onum nim se bere na so na omdi kusi kokko ye adofo omdi kusi kokko koduru ho ebre na so abomofo ne ba na sram oma wonum nim sa bere no no omu nyina dwane ne ka kusi kokko enti abomofo ne hu no no omu chesere kusi wedi ye hu bi da ya chinu tumi di kofia na bebo ya baso ena people ajeye ene ka kusie sre ti wo twene nan ba ko fomo anu okopa adukro bi mu hyeye onu mu ahu ni bio na chese na suma semu a wonim se abomofo mienu bi akwa akobo pose nkusie nyina behia wogya no ho e ba beto ahye won so de no obi ani mo enu ye na suma sem onu nso an soja no firi se wono mo ba
ada no wanso osio eneme soe nanso anso ene eja no me soyo nanso mi wura mi bo mu ba ye no nanso saa na no ye o ma hunu ja ne so o ma atumi so nanso de na wakwa akohunu enam se no ono mo atwe won ho afiri ne wonti no wa ma obi ama ne ye de na kosi enkonkoku no nyame aboa onya ne ho atete edim ama ne sere ene turu kan wakwa akopɛ na dukrom wo hye hodin afei wonti emfiri ne kingdom ni mu a eja no na nkusie ni nyina so ene ono mo te ho ene ensamamu ahodo a wono mo bosoloku a wono mo twe e wo nkusie kingdom ni mu no na nya asem ketwa no osi ye asem na asie yi enti wadwen na busua ho enkanka ne nkwade ewom wadimirike efiri adukuro yi mu na waba baabi ani nuanom wono a abofo ne nso ahunu sɛ ya soja enti nkusie na ba ɔma beto ahye won so wanyere ne ho ankontem ɔkɔɔye no ne ya so ne egu won so nkusie ne de waku won nyina ama aka won ma no mienu pɛ obusa won adan ɔse bomofuo no oni ni nuanom de onmo aba be ye nie sese ye nana ye maame abusua panyi hwan eno hwan wonum nyina ya mutu wasesa wonum e de wonko ɔse mia me ba me diem me de anyeme wo ye wadwen se ode me kwa akoto afidiem ama yakume sɛ nankanya saa na mitumi nya akokoduro bɛka no korɛ ye fa abomofo nkomo yi ho e de kyerɛ wonom a nkenya nie ɛno yɛ baako mienu da bia na wonom ba onom bebusa na meka kyerɛ won so sɛ misoja no nanso anso no sɛ nko temase a nkenya de abenie de miminim no me kyerɛ won yo nanso sɛ no opese me kyerɛ won de minim na woyi makwa ti sesei kusikɔkɔ ɔso woni ni nuanom nkusie nkaye ne abusua bo bio ɔno nko ano nam ade wei ɛkɔso ye fiem ye busuam enwumam empotem ayete wa fatoto ho ɔba ade akia me fatoto nipa ho akra me da se akra wa asem a wo kan ayefa akusie ba bi kakra me gina ye ba bi a enkusie nkaye ni nyina eye kusie kokɔ edom sɛ ne saa ne te de a wɔmbɛma ye yi na firi atiasefo asase so efiri sɛ okofa agya so ba agya so ne so ye demu no ɔse wɔ nan so bio enti ni kumase nyina anyway akra ewiase a yewe enipa bebre etimi bo enipa bi ho po sign ade bi a wo mahunu ntia nanso so yenya hwehwemu musa sɛ edenti na wo yesa de na kusikɔkɔ ye ni nyina na wɔte ase na wonim sɛ enya ne bɔne so na mmom sɛ obɛbɔ ejafuruma ama o ma betwa ho ahia ama obomofo abetutu abeku omu de ene wo nanso brebre ama amane nso ama enti wo nanso we ni tiri mopɔ nanso o ma ka ne de na o mu nim ni saa de na o mo edwen ho ne sɛ kusikɔkɔ ayetirimɔdenfo wahyɛda wɔyaboro wahyɛda ene wɔyɛ saa ne senti no yɛbɛma no yɛyi no afiri hɔ nom sɛ bɛyɛ ɔmo ho ɛbɛtɔ wɔ mo nanso ɛbra anka ɔmo yi na afiri hɔ no ahotɔ no ɔmo nsa anka ɔmo awie yɛ ne sɛ ɔmo wuwu yɛ enti wiase sɛ wodwen adwenpa afa wodwen adwen afa onua ho a ɛyɛ adwenpa mɛnwen adwenbɔne fi sɛ wodwen adwenbɔne fa onua ho a ɛba waawo so na wɔn no mu esusu sɛ ɔmo ma kusikɔkɔ akɔwu ewiase ne wuo na dane ba ho aso Oma. Sure. Nti ususu azusu ya susu ye pa efama onua. Na se dane na ba wo so a anya nwanwa. Na emom so susu ye bone a kai se ebetumi adane na ba wo so. Medase. Okay. Na na go se champion. Papa. Kusikwa ama ne hunu. Yeah. Krobea mpani se oto adumoni e bi kan wa no. Sure. Because opanyi akwasi ampofo agyi. Obodwum bi na nampofo agyi na kan. Yeah. Was if you do good, you do for yourself. If you do bad, you do for yourself. What the bodwum saa dwom no saa bre no begye entre ha pa. Krobea ewiase pani so oto adubone so bi kan wa no.
wohwɛ kuzikɔ kwa na ne tiri mu pɔ ne sɛ wɔgye abusua ne nkwa na ɔde na anya ne bɔne mu a na mmom ɔde hyɛ ne ho ɔyɛ n'adwene sɛ asɛm yi sɛ meka ebi kura nipa bi bɛgye m'akyi na deɛ sɛ yɛ ne wɔma kɔyɛ na mea yɛ ne me yɛ aka mea so yɛ nyimi ni wɔ kingdom mu deɛ mɛka bia no yɛmfa ɛne saa na ɛteɛ deɛ amemfa nhyɛ mo Krobea nipa bebree ne wɔn abusua te a wɔn agye boro bebree de agu wɔn so abusua nti ɛmɛma bebree agye boro de agu wɔn so abusua nti ɛma bebree yare da dɛm abusua nti ɛbɛnti obi wɔ kɔ a wɔ so ne bɛnti wɔnya yadeɛ abusua nti abusua ne wɔ faasefo nti obi abrabɔ ankoye ne yɛse ne nkwase yɛse ne kohwini se wanye yi a efiri ɔno a ne so abusua nti ebra na bi wɔ ne nsa no ɔde hwɛ abusua enso nam sɛ wan modi dede ama nipa nyina ntinti no ɛne ne ho nwi a ne wɔ nti ɛho fifira na ɛte no nti yenya safo no bu yɛ abusua mu Krobea nso mu yie yeso mu obia wanya bi na oyɛ ukuna so ne mu yie wanya bi wɔyɛ ɔyera so ne mu yie wanya bi wɔyɛ wɔ fafa ne die ne buo ma no so ne mu yie nipa saa no Krobea mu pie abusua mu akɔ enti sɛ bi be pie wɔ abusua mu a ɔbɛyɛ nhyira de ma abusua no enti yɛnso saafo ne mu yie si anhwɛ ne yie na sɛ yɛkɔka sɛ ɔha adwen wɔkyerɛ ne ho na abusua no tu ya no si ne so a nhyira bi ɛsesɛ nkekuta na ɔde ma abusua no ɔde bɛkɔ sure enti yɛsɛ o yɛ wɔ fa wenu wɔ sika pa so ɔde abusua no aborɔ efiri die fire me papa na bibi wɔ ne nsɛm pa nso papa edi yaboro efiri efire ebi enkuranhye bia na sese yɛ hye no etita bia na sese yɛ ta na chie no yamfa sa chita na ama no yamfa sa enkuranhye na ama no etuo nya chinafo na ɛtoɔ enti sɛ nipa no ɔyɛ ade na sese yɛ bɔ na baso yɛ mɔ na baso eni kwase yɛ gyina kyire yɛ toto abo papa akso yɛ sɛ kotra o wei wansa na ni gene me aka meku no wo a wugina nkyea we saa no obema ho aye hi sure mera se sabia krofrom ba mu hene no na wia yi yenso hia ne so no bra kwaku ba hu Stanley CEO Emma Perry J's Fashion kunzu mahu se na wia wa join show no live na wia yi Perry nyankopon tokoso anu nhira why said da ne da woni ehia wa afidie yi so na wia Yusuf Islam Achibonka ono nso a join ne ose akra ya Krobea Asante da bia ala ni nhira ne yesrema wo ontonkoso anu onkura o ene ye ne aye wo ba we no na Krobea yemfa odwumadie ni agro yankopon tonkoso anu onya okese onu abedwafo yeda mase ata okra junior ene ose God bless you nana woni wabusua kuo ene mu abedwafo a mu ye dwumadie ni nyina ene oba so amazi a ye fem kwame ata me nso mfa odwumadie ni agro kra ene mazifo a musumu tie ye nyina echi achia mo mazifo musumu okrom yankopon tonkoso anu nhira mo na onye monso mo akakraka very good rich computers na who say enawia wonso a join o se akra Krobea me nso me ka ho kwamna safo awia ya kwa bebru yankopon ka ho na onhyiraw enawia yi me wo abrantie bi ewo manim ha owura akwaba ya eja open kase umpom to say Kristo gusu ye na adwuma very good Kristo di obegusu aye enso tori bi anaka de nipa de be soso die atwen no de nipa de be soso nso na ekodi nipa wa enra owura bi frɛ me no oni me di nkomo bi na me re hoi ene nka me wura ye fi krachi asemi ne de me kan sisi ana akai me nana oni panyini bi a owo no ankasa na adwuma ene nam krachi ne boa panyini no na panyini no de bia wo hwe krachi no aka kire krachi ne say hey wo emoa wo de boa me no me pese ye duru ba bi sei na menye sika sei na me pese me ye bibi kase bi de ma na de kai me na o de kai me e kire bi se meni ho a enkomo ada bia papa ne ka no eno no ono so kune ho ene adwuma no kyesa wa mfre na anadwo ahomadache bire bia be frem bia krachi nso okọ na de wom nie onum gusuguso papa ne ka kire ne se wo ba bia aduro ne de bre na so enti bosomi a ye besimu yi ade sei ene mekọ akoye de amawo krachi na mo a na ni tia ye ni kono firi se ade na papa ne ka de kire nana emu odu ade ne so
ohunu ni sɛ papa ne yɛ saa deɛ ne ma ne pɛ ne da so abam ai wabɛyɛ sikani ne bi na wɔbɛka sɛ ɛnam papa ne so papa ne kɔ nkran kaya wɔde nam akakraka yi bi dɔba ne dina akɔhwe kuno afei papa ne wo wie ya abusua na sɛm a wɔn mo kan sɛ wo ɛyɛ krakye no nyɛ na ne papa ne nam papa ne sika ɛkɔ he ba he nyinaa no nyɛ na odie papa na wo awie dia na wo pɛ ya pam ne free papa ne japade ho krakye no ɛka no esu ne suo ɛna wɔteɛ ɛna sɛ krakye enti die ne wasua ɔsɛ nana deɛ me pɛ me ka kyerɛ wo na wo ka kyerɛ asikafo a yɛne wɔnom nam ne sɛ obi wɔ biribi pɛ so ɔyɛ ɛde boa obi a ɔne ne nam a ɔnyɛ ne nɛ ɛma ne ntwɛn sɛ ɔkyena krakye ne kaa saa asɛm ne na anadwemi na wɔ saa na asɛm ne ho madwene ho a arengi bia wɔ me tirim saa kɔsi sɛ ɛna ade akyi ɔma ne da so nyinaa yɛ kwa wahyata no owura odi de sɛ krakye ɔpɛni ani die kwasɛ fɛm nana yaw agyeman mo anomɛn ha nana yɛ agyeman nana na afiri he na bae ani die kwaso edin yaw agyeman no edin a manfo di ni mi pa yɛ obitoto kɔsɛ edin de me ba dudo di ni mpa me firi oboase dunkwa junction obitoto na sɛ bi udu oboase kasa obitoto a ni patubo bi enu me na me dwumadi a me dinti ada udi dwuma bɛn me tonton na de me pacho any day kwanso me tonton na de esa surprise anua wow na me ko school so na me nim ball bonti ama amanfo nim me obi toto pacho obehunu ball pacho me na me dago okay de ohuri ra on de crash ya na obo obi nkancho yes obi toto good eno na dodo na ade nimu awo boase konka junction kunka Newtown edi na nkasa kunka Newtown na junction de yɛn sɛ blofo de ban di nkasa kuro na de kunka Newtown pacho matena hwa me nkwada abrem me wo fa kwaku kofi badu ene me wo fa kwaku bio ena me wo fa wa akwe frɛ ne kwantwi kwaku bio de madam furo no unim kwaku bio yes hey so wo is abusuan na eshi asado enti konka junction de matena hwa timinim konka brabo ne ete kwa ho nso pe yanso mete kwa ho very good ena wie obi toto ede asem ena de waba manim anya abotrema ho kyerɛkyerɛ wasem nimu ufiri bu ase no waba me wada agema ho de ena de waba opani ani de kwa asem da ase ne akonya de amame asam ne tofa bon nyina ne sɛ me mo ne tofa me si kyerem me pa ne nkyerem nyina ne sɛ me yere ya asɛwa de ade bi di me opese okumi kra tobo hyase wakohyia oba ne de ya asɛwa very good hyase free ho ani de kwa so me hia me yere ya asɛwa ofiri asante achem konongo praso pacha ma ya no ho ade amamle ne amane kwa so a Ghana ban sakrade ewum na ndo kwasemini me na me dwumadi a me dinti na erade adom me sika na me bɔ me homoden na me kofoma na me ntiase ni mum no na me hintase me na me ye ne ayegu machi na enne me hu se abrema kumare abrema brabere ase me ne me yere wo ho na o ye I find say o ka chen so person akasem chi na me asembe no so uma bi ye ni ntifie efe no anti grace wakache ne se boy bi no so tifie ne efe no kwadwo saa boy no ene sister bi efe no sister abna saa boy no efa sister abna na me se madam enka abraba me no ere ebe obo ase ho wan hwe asem wi kokofa asem kese na ere aba no we say o kan na kan say wan hwe a woman no aka se nya tontim ahwe ebedi wutrim de kofa asem kese na aba enti ade achi anopa ya sorry se bi mere ya se wa se na anda enpon kon fan to mampere enfra so se na asem hirimu a anopa no okobu sister no okobu sister bra no ewo ono ne valanda na me ya se wa okobu no se die enti okobu no se maame na aka kire ne se meme ne
sa sister abena no ayonko fanti no me chacho me fa sister no Auntie Grace ka kire ne se kwadwo ene fa sister abena kwadwo fa sister abena na ye dan na afa de ye beda ne be ye se wo obi toto ena wo ni sister abena etwempana me da se enti me nso me ni sister abena no ye free o kasa yo munti no se woni na ankokoso a obeje me afri wono afense that's a want aha that's a want ntem enti anopa no oba adwene mi dware me ma no me sa me boa no kakra nsa makwadwuma yekuta nkra nan my friend me man mi dware me say oba na de nande we ko pussy start am say hey ayi mother one way a asem we e de asem ede eba na mum no unu say me ni kapre asem si ade se bia o ma me na firi kono e be beliu e ja no kwasem ni me ka sa asem na okoye wonya sa sister na mo no o se me yere e be so mu na mum no kwasem na se me chik na me ti pink akra wo mi sisim o se me yere be so mu kame bo ye wo no 3 times system je me ka eja efiti be 1 year 2 months ne eja me tia akora na nyame nko a enka me tofom eja mabre yie o system je wo ke me system je me ke no wo yere kan wo bodan o kan me bodan mo a mprensa e na o te se o system age me ke ma kasa ne nyamu se me din kaka se nipa wato aka na kore na me won ma se na me te se me wesi mu ne eye me yakakra but na me timi kuti ye madwuma de wo se me ye bia te ban sa no me timi nya adwuma bia nka kama to fom nti me ko kodua kwanta kotwa estri me ko twa estri na se me chika san atoa fa ho a dada sa ya lewe ya wo wiase a te se me te se ma bremu yi cause me di ya wo me nipaduam te ban sa no me wia na me wia me dem na me frɛ ma se na ne ba ya se wa de aye asama ma ka cheme say on de kwan ya ne ba ne befa so a obedu kono eni hiram na wo sem fatima ru ahoye nti o ka sa no na sata me ni kapre na me ru am dem na me yi me japade de ye me ampo mama dan so o mam 100 cedi because yene so han ya obeku me chese ma hwe ya de ha de opeso ye me no e de asem ya de e pepa na mane 100 cedi and no de ye lot of no ko eni ensem de ka bi kire me awaware mu woni no nkura so wale me nsama kese na ede odi tito na okoy o se woni sister bena twempna free say Auntie Grace ya ka kire nsa bena no kwadwokura afa no enti so no ya se wa nhwe ya se ne woni sister bena ye free wo kasemu no ene sister bena beje won so afri ne nsam se kwadwatumi afa ne de ya ene obema won so wahwe no ene obeka wo hwe ho sa okay enti wa ma no 1 million ma ne ko oko sebi aware mu no BBC se o se okobo abusuan de amane me bo abusuan amane ti satam no na me ma no e wo boase ya sebi me yalie mu no me dwale nkromo kusku ni ade ti metima ye se jabia na me ye enti afede me hwe ase de na ne masi kono na anu ede eten ena me ko kono friend se yisi an enkwara no me yade ya plana wo pram no mintimi nyam ho hwe amasi ameke kran si bet kran ere ebom sisi ya hanu si obo bet me but any bibia mo adanse ayi omo ma me efe bibi corset ko dia kwanta no mo corset am yusu tese me tia kran se in fact ma breyi ma breyi sa paja o mu kakra mba chao wo ba Facebook ne so a ya ahweye no anti anhwe wa gina ye wo ba Facebook ne so ampa chao mu zoom mi ma me mengro ho nkofom kasi o oba Facebook ne so a o hwehwe Otek 102.9 FM on Facebook a mo pa muntwa mu tumi screen so a mu screen nto na o kasa no na mo de atoso ama atiefo anya bi ahwe obi toto sane ne yire kan ne hwe edan mu ma ne sisi chiaye okodua nkwanta ya bona bomberet mwanya ya boda bomberet afetina se fatoso fanotoso na amanfo nhwe okay toaso oso wanya openi nti ani die kwan so e ba na sa kokonongo ho me kokonongo ko bo na busuya de amane fatoso ti me bo amane wi no na me nchehwe abasa na ma yara sa na wo sa de me ko okobo de amane na kire abusuya no se e kwan se de kwan se na me yire de me de afaso e de bo ne maame ebo na busia pani a ifen ejamoro
amane o asante achem konongo praso one ne omo busia pani okay enti eba ne sa na mayedi na mehwe niema enti eja kasare ni nyemu no mo sa na friends abusia na trans me papa bae na abusia trans oba ne se waja me mi bo mi kru no munyin free so bomfa ne nto so ebrepe mesaka to aso oba ne se waja me mi bo mi kru no so bo mi kru na me papa to ma me ne papa to ma me na ne papa ne busa again se me hwe no ose ane me fa na chi wose da bi na de pa na original so a wode agya me tase wose won de awale na ontimi bio oba won na wo mamu nan me na me papa adu jamfi udu praso ne oyoko nkati abusua one ye abusua pani efe no Paul adu jamfi asante achim konongo praso oye s retire a fence ECG officer awa kusomo me papa ni nua no one kwaje aware ne maame enti me papa no ye na opisa ne se okache gen abusua pani se one ne wafa so enka se ye no onwunu hu no fa de kra kra re emaye na o se won de waja aware na abusua ni pani ne toma na de sta so miensa na o se waja aware na o se okay ana no abusua pani ni tu no fo se onhwe ni mere eyi tietie na o se obeware oba na num se obeware wasese free meja aware no afedi e meware okay ti kasa ni nyamo no pani fo kasa wonya onware no pani fo no to ma me se me so me nyam so me de ma se me nyam am nyankopon se waye me sei na o so se agya me ni hwe yere eka nti ya kire na pani fo no etu no fo no e na o se afedi wede obeware nti pani fo me papa ni abusapani asiesie ntema me de minim se asem bi yere eni ho adeche na mo se adeche ya mo ho nanka yenko hwe ma adeche ya na mo free praso ho mra boase adeche ya me yere ne se me ntu am free so aboase wono ma o man ne emetrams tu free ona ko he na mbuza nse mada mpacho na wo ma misika akọ handa na se sen esia metima me fense me bibia fense me tamon so na so ntu di ase wo de o shebi na eden e beto so na sa ware no ja na weden waja wotrim na so company bo ni kwa se woji apene e ba na sa me hu so na me bo me papa mane na me de me jesa kotra me bo ase se eja me hwe ma yaresa wa free kono ngo praso ho aba bo ase bio oba na ama okay enti afede na yale no miwu enti e ba na sa na me yedi enti me sa kodi praso kakra enti me kodi praso no but am ko nyanse na miwu enti na mpese me de nkwana kokoma oba no na me ko ayarebo ko na obi a kire me man bi ewo asante ache kono praso no mo Krobea fene kremu krum papa na wasa ayi ndompem ya fene halo na lare na wabu obi we krum no mo o Roma Catholic enti o mo ka kire na me ko no ho no na papa ne radio adom papa no so yemi bibiduro tese me de besia na akotra me husika nyina asa ma me dan time so enso me de pleasure ne to na papa ne radio nam so papa ne ebo am kakra kakra enti de me won mo sa na me yesi me ko me oye o sam ya liya me ko yekuru mo kokoda me ko na me nyes kan handan enti me ko na man kodu ntem me kodu be 11 o'clock anajo me ko na me ko me frɛ me ma no sana me mana kwa me se komode wo mana me se aden o ma we na mama tata mama ne ska o no e se sana gane de me mana ma se ba no ene wakoda be machi enti me hu ne sa no ena me man kura ni bibidi na mama koda e ena me tete ya me investigation na me hu se anado 4 o'clock me yire no ene akoda boy no boy ne fa no wo fire ahomache no woko Asante ache ma boy ne fa ne wo fire ene itwi di anka so Yaw Adade ote konongo praso ho konongo Asante ache konongo praso Yaw Adade wa bo rasta bi sa oye rasta man na wakofa me yire na oba na ena ma yedi satam no me nkuta phone na ma yedi na me monitor mo na be yedi
obi akwafa oyere na wo ba no hu ya no nso aye din adansie mu no se wafa na wie nti menyimu adansie pato mi enti oba na koda ho ama aduru ahomache enti yo adade beja ne kwan beja no na me yedin sabi o ya kan ni ba awale mu no o pese o bokọ adu a o pese o munya asema ne fusu eden ewum na adansie enti me yedin ni Friday enti wu hu se enima akoso oba na koda ba nti rede wakɔhwe no nanso wuni adanse ti wankasa ye satam no akoma ya odai ja me ye bema sabi ye na makoma ha me nanso na wose me hye me ho so na ebo se de be metime tu ni yie enti me twen so na that day next week Friday no na abaya bi ewuo Asante achim konongo praso abaya ne fancy Asante achim konongo hema no ay praso hema ne nana no ne nana no se fa nana kisiwa mansa na me yire no gani en classmate enti sa ho match no sa Friday no wake up no na me frɛ me nua fo se enne be say me monitor me yire na me kye no ya gani yeah enti me wura wake drugi wake ko no ene ndi one boy ne ye na me ye di na me ye fast na me balance wo no wake up na se no osane rastaman na ko wake up na se eja na de na ekoso no emma tete de oba na be ye wo manim wo kwa na ano ode na me ye fast na me free ho ade no wo ye dey ase opese wo ye bibi ma ase ehye ma den me makoma enti na ma ye di na me hwe no ko na me yare enti na me di ya wo na me so no me free ho ana me bo me na ma ne se time sei meche ya se wa den efense once na boy ne so de once na ni DM friend offer ya but AK once na okopra so a omudi nim no once na me that's it okay and the opening say me ye din na e ball 2 o'clock no e na me ni nua no e kotete ba bia wone me ire ne bo sa bra no okopra so a ye fe opening kwame insia ne wo fa se ne once na no it is happening ni sie and if I say bueno ekofa me yire no once na ne te ho once na no o te sa fie ho bibi sa o te fie ho se wo ti so ni minim fine eti e bo amati 2 o'clock no na minim ni na ta wo sa ta me din kan bo ayi ye family members bia o mo so te ho no so amane se ne de ekoto no so de bia o mo hu o mo enti me wo sa be 3 o'clock no mo se once na de me yire den eba ordinary free wake pina se eba o ba me yira tade a no atade buru efo no buru esro tuntum ana wa che ma na slippers ni bi ana once na so she ay black ni nyina wo hwe sa ahomache wa bona sum na wa ye na rasta ana ay fancy ay hanky eje no to ma yedi na me once na me ni na de eto wa bona sum wa ye ni ti ena ne handkerchief rasta ese ne back pocket no se kura sister ni bi that's it okay ena me ye din na me ni ane ho na once ana okache me rese onyina ho no se nti ono ebe nfi ono no sana de na wo ye na ma me nya adwumi se ade a wo ye nyina no o ye sie ne nana no nti oduro no ma na okache me rese onyina na otum outside kania no nti ogyina ho be 20 minutes na wo hwese ne nana ren en sori to je oba 20 minutes na ne nana ansori no e na obi epro no e na hu se wa ye me otene sare afre me yire sei wa ye ne sign so omra aswa no kwasem ni boni nsuma ni nyina na ugina ho hwe ni nyina na me nyina gina ojo eti me hwe na me se me ate me yire otu ne nan baako na hono na me se Nyankopon se enka on fa mana bia na fa boba bia de emmo ho mo se obi ye bone sa na se kronfo wi obi ade no ene enka bibi po ho no ma enka ho na ha kamiri bibi kura beto no so nti umpa ya na wo ano no se nka Nyankopon mabuo bi mfi wiem na me hwe de me yire den ebeye okay nti okowura de mo no ni boy ne kowura de mo no ena me ka che me nua ne se onya abotre be ma bia na oba awura de ma a kire so a 20 minutes 30 minutes ansana o ma yibi because I say ya de mo make romance ne adade nti onya abotre ko me pe asem no nufusuo ti be 30 minutes no ena me ka che me nua ne se on nyina gate wo mo na me fa ayi fa say window wala ko tie de e koso ansa
because me say me ko che omo yagani red-handed it wo fam poma na chi ko fam poma na chi na me hu say enema e in fact me ye be ma de na fact o ko mpoma na chi no ko mpoma na enema e koso na de na o te ye ma hu say enema e koso oh say o say oba ne bere ma esia ene koso ne ade so nti what de me te say I say hi na me na me sia mo so na me ka che me nua say onye di what hi nyina say me ya wagima me say e wo wasum yes obi to do masum hwan na eye once and me wife na eden e tu sa na mo hwan na eye hi no aye me yire e na me so once and so eye bi in fact ye din na me once and so ye hi ni bi nkase ase openi asema me kan me kremu ya kase na me kan best ase wi ni nyina na atampoma na chi tempo na chi me ka che mi na say Jesus Christ me ko bie punu no enti wono me gina ganya sa boy ni bit ma forget you know window no mu eden edwane e na me nua no kwakunu ma na ta ho no me say da bie punu mi bie punu mi be dem na bimpo na me say once na sorry na on sa ta stop na o shinika ni jeans in black tuntum no e na o popetire na ne be ma gina so a waso na time say na okoto do pama chaw enti na shem oh ya gani ya ga men kase ese memese ya wagima memese na shem oh na ne shem esem no say me pia pono na ma ne tui o tufrim ni yam che no ne yam che no to tufrim na say once na koto opama chaw o dem won mo na be ma da so na me ka say once na ene na me ka say ma chero me nya ohwe he me hu so wo ne me yire mu pese mu kumi but he wona be me mu so wona be ma emu edu cause wona me yire na plan say o mi ri nkumi on na mu ti sa na mo but sa kokko fa ne biere e kan once na sorry because na me pese me make voice ma man for tese ne ma yire e koso na boy say na o pama che na wo hu de wo ne ho na but na me yire so ase wa ye basa na sa tam no so eda ho naked ana the whole naked but the pants no and no yeah fast what it was or yes watching at hey uni na so watch at the media me say no but that no na me say no a man for a bench no eh then am atche no what you say a dance ya bemti no and na once and there then o pie me nua no hu no and I come wife na o share na tade ntempa na wa share na ade me ananti pie na me ni kwa once na oba na share na tade to share na tade me tietiem anadwo no ana man for sorry by it satam na me repi wo hu de ho te se ase asema me yire ka che se wo se wo yire ne me am say mother anya me yire no but me yedi na me ka je me yedi na so se me nya yire no a mo hu se me what you say me yire ne wa ma ye ho ade amamle na ma ne kwa sa me yedi de be yedi no am for ba Mr. for ne ba ho no ana me yama den say me pese me march ne first street mu obi ehu na braba are because my sound ma nyama dance e wo praso ho na de tan pese me yama me yere no on kasa na o ye ni pebu on na ni ma bi koso obo ase on but afidie ni anyi ni ye nti no se ono wan tene red-handed a eja opuwa enya no kre nti na de me ye bia no na me pese me nya concrete evidence na me ye di na me ya say me de ne first street and Mr. kan so aye o mu nyina hu de eden e koso mu nyina ya bote ama hono ma manfo nyina are apu aba ama waye basa ti Mr. Akaje ma me fa ne first street mu na me tie Mr. Nade asem eja de kumi e say kumi kura ante me twaso ame de me kom ba bi na ye krom won ye from ukok asante achen kono ngopra so ye from man bi okakabo ono na ye kro no mu announcement o information center okakabo du asante achen kono ngopra so from okakabo man tie bi sa na no wo pa enti me ya se me ya du man ho na me se na nga wo kwa de o man ne ho me twama komfie okay me ya se me du man no me se obi abom din ya wagema Elias na o sa ka obi toto no fat me ya me se me twama na ya mansana no me se me twama ni sa sama wansana sa ka kire me se me yire ya sa wo obedi ni se bi we de mpedefo manuma obefa de ne afa ne kira na me bi dia go betwa me fat o kan ne say kan de o kan ye ne kire me u ko ti obi mpa cho tie fo mo ntema se wa ha moada ma mo fa nche me ko ti once na o kan say ye bedwom ka chenchi ma me kan se de o kan ko ti no ma me u wi a me pa ko che obom din ya wagema you know ka ko obi toto no ana mu say why na bom din kire no say why na bom tin edu am be hu
asɛm a wɔka kyerɛ me sɛ memeyere ya asɛwa obɛdi ne nnɛ adi ne kyina na media go bɛtwitwa me fat blada meyɛ bɛrima ho that day no once na ne ka saa asɛm kyerɛ me no na me sɛ once na me atiefoɔ momfa nkyɛ me na yɛ quotation okoti obi asɛm a ɔkaayɛ enti na meka sɛ ɔnka deɛ krakye ne kaayɛ momfa nkyɛ me toa so nti ɔka saa no nti ɛba na saa no ɛnna meka kyɛ bɛrima once na woyɛ bɛrima ho gyina wo ne twitwa me yeah timi sɛ me yɛ sɛ make step na odwane kokɔ sɛ man ne fa no kaka bo no ne information ayi no center hɔ no ayi ne kiosk no abɔ n'akyi to hu sɛ me kɔ no wasa apie na sɛ woni me di ayɛnsini ho asɛ ohuru me ɔkɔ na waba bɛɛ trɛ ɔno wakɔfa wo yere na wakye no na wapa wo kyɛw na wadie na watwa so a wokɔ baabi no once na saa betwai wo kasa asɛm we de kyerɛ asɛm me kan awurade honko ne me dancing my god sɛ me boa honko ko ne and strike me asɛm a me kan awɔ pra santankyekye mu me hwɛ boy ne me hu sɛ no boy ne pɛsɛ wɔde me den to a sign mu nam so no no kwasɛ me nso na ade e besi nyina no nso no na awurade na man bi so ade na di sɛ de na me yere ne yes ade so me ni nam sɛ me to me sɛ ya ho kan bo no me nya me da kesi nti ma tene yɛde ɛyɛ fa sɛ mɛhyɛ mo so wɔ nnuama bi yɛde ɛso na meyɛ din nti once na yɛ saa no na ma woman bi nso ɛwɔ ne din na mmerɛ fi kakra Asante Akyem plus wɔ mo tacit stage wɔ mo na wɔ hu ye asɛm ɔka sɛ bla gyae twaso no yɛde na ɛkɔ in fact saa nipa no nso yɛ bɛbusuani ne yere nti medeɛ ne deɛ no ɔbuo mu anam so ɔ sɛ metwa so na mɛde mɛkɔ na mekɔɔ fie na ɔnanɔpa mekɔbɔɔ meyere yɛ asɛwa na busua pani agya moro amaneɛ ne ma me se na ɔbaa na ɛde akɔkɔyɛ nti ɛbaa na saa no na mede to abusua no anim no mehwɛ wɔ anim abɛyɛ 4 days pani pato tie me metio mehwɛ wɔ anim abɛyɛ 4 days na menti mu ayɛ biara in fact ɛma na de kyeɛ no bɔ ne saa yɛ na de kyeɛ bɛyɛ 2 days ɔn bɔ ne saa yɛ ade kyerɛ ma mehu sɛ ma hwɛ a menya asɛm wɔ kurom hɔ no once na korɔ na ɔyɛ dɛn na me nua baa bi me nua baa me papa ba ɔn ne kunu ewu bɔ ne mo sɛ frata na me kɔ hɔ bi me baba sene na plus so free school bi osem du asɛden ayi roman school bi wɔ hɔ no me twam sɛ ya sɛ na one chance wɔ rasta ma wɔhye na ɔne ne nan fofoɔ ɛwɔ hɔ no ayi hɔ baabi ɛhye ɔmo hu sɛ me twam no bɔ ne hu me atwetwetwe in fact da Krobea de no me hwɛ soro sei na me hwɛ soro sei a me bɔ me na me su once na ne squad ehye wɔn hu a wɔn mo sere wɔn once na me hu sɛ ɔsere me nipa de wɔn hu na wɔsɛ yɛre wɔka fact me hwɛ bɔ ne din sei na me sɛ once na hɛ hwɛ bibi ye na wo de me sɛ on me jama sɛm na ma me ne Onyankopɔn hon konkon ni me ne onu ni tamasɛm wo so betwitwa me no wo wie ya on best start wo baabi a ɔkaka bɔ hɔ na ɔka asasɛm yɛre ɛkyerɛ me agya na me hwɛ de ɛkɔ na ɔsɛ me sam ne ma yɛre efiri Asante Akyem plus wɔ no because ma hwɛ ya ya wɔ mo di wura ma no na ano ɔde because me so me ni ahoɔden agya ne nyinaa mu no ma yɛ din ɛna nansen ya bɛ 3 months de twa me so no kan nansen 3 months mi agya me hwɛ a me wu ma tɔ me ho ne ma nyinaa ma me ni kaprɛ ma bɔ sia sa ma sia no me to no 1000 pra me ni bi ehwɛ na me so no sɛ ne ma si kɔ do me kɔnkran madam fo bi wɔ no me sɛ kɔ mɛfa me machine bi nanka o ma bi kakra de enko sam ho yale ba me hwɛ plaza ni pa so so de ma me na pɛ sɛ ɔtɔ no condemn plan no aden so nya ade yɛ condemn na me de ho ya kɔ me ma me amakoma ɔwɔ kasoa papa so no 2 dia I find say ka kyerɛ no na me ma me 22 million within come ma 10 million and me kɔtena ma no home because yale na ɛkɔsoro no mintimi nya adwuma mintimi nya hwɛ komintimi de me saa na me ho mete na me kɔtena hɔ nti me kɔ no asɛm ne sin me sin kɔmfa me ma no yɛde ɛma me because minimum no ma hwi a pressure obɛtɔ ama me no ɛna me ma no wɔ me hɔ kora na sɛ me kuta 1 city kora metimi yɛde ɛne nkwa na titi me yere me asɛm me kan me nua minister ya drowa ɛwɔ hɔ ɛna me friend minister no sɛ onima dance na ɔgwa na sɛ onima kyɛm nkwa no mienu ɔno wafa mienu temi sɛ me fa mienu yale nje wo sɛ me yedi na me fa nkwa na me don bae
nti yale no ya de na me kɔ ayare bɔ saa kɔ ayare bɔ no mu no akɔ man ye wo friend Haruna Lali wo kremo kromo no ana me hwa me ntimi fa nkwa ne kama ho ana me de nkwa ne de akɔma no ɛwɔ praso ho bi o praso esisia no esisia me connection no miwu ma hwe ya de ha babre ntino ɔno so nkwa ne mu na me nkɔhwɛ mo yale enya ye nyankopɔn pa ahode ba ɛyɛ masɛdeɛ sɛ me hwɛ me di pa na emom no ɔmo fa pa bonta me china me ma ne kokora na ɔmo ne woti ne suo ko me do me ma no ene ja me de nkwa na de ɛma no dada awe wo sam kran sɛ me sa wo ayare bɔ no sa wo so girl no ɛde samon krata brɛ me sɛ me di 2 months 10 days ɛwɔ hɔrom ɛwɔ ma na sɛ me nya kakra na me de asɛne nkora no because me jam ho na sɛ diska me de to no ɛsa me wu ti me manage kakra because na me ma no sɛ me hwɛ mo yale me sɛ me fa hwɛ mo yale but obata ne ba me ntimi ndi yere enya me ba me ya na madris kana kakra de me bia nso ge nani me wona ge na de samos latare every social welfare brɛ me sɛ me hwɛ me ba enti assembly man frɛ me no fat eja me hwɛ ge ne oba nso woni makonta ene bae ye fa na kwa me ene bae to mo bɔ mu nkuro no asema me yere ne ka sɛ wɔde ka 100 cedi ti sɛ me man fɛs kana man die besi wɔ no wɔno so me yere ne odin ka ka sɛ me di akɔba mi akyɛ me na ɔbɛkyɛ me sɛ wɔno wɔyɛ akaniba nti sɛ bi penifo sɛ obi ka sɛ kɔtɔ minyawa mɛyɛwa wɔte anso wɔsɛ wɔso wɔde wɔda wɔn so nti na me yɛ careful ko bi jamu sisi ano opɛ me wuo pɛ be sɛ yɛ na me yɛ din nti ɛba na sa no na me yɛ din na me hwɛ no nti wɔno a penifo no bisa sɛ ma me bo me kuro kakra ɛna penifo nso nkwase ebu na again yɛ de ebu mu no but ɔka sɛ ba sɛ ma no 100 na de besi wɔ no na pani bi etu ɔno ane botom o ayi ɔno kremokromo yɛ fa no ɔpɛn ayi mlantie hene yɛ fa no blaya tu ɔno ane botom no yi 100 yɛ de ma ɔba no ɛna ɔde kɔɛ dada ɔde kɔ wie no afɛ deɛ misika sɛm asa wɔn mu na nansia ma babo asia me behwɛ sɛ bia ɔdomfo bitma do me matima sa akɔtena no ma dada ɔbɛyɛ ma me na ko sɛ meni ahɔne sɛ me de adwuma pressure ɔsɛ ɔde ma me no ɛno a asɛm a me yere sa aka kyerɛ me kora ma me frɛ no nansia wɔsɛ nkora no book sɛ bi da menye sika no kakra ma to book no mu 8 ana ma ko me ba kodwo no so de no mu 2 because me yɛn kakra sɛ ahɔde bi ba obi bɔ mbi sɛ me na metimi ayɛ ne kakra me de tete si de ama no anwumere na wasa frɛ me sɛ nkora no ndi me so wonim sɛ menye adwuma wɔn so na wapra me ɛna wɔn so na kyɛ sɛ amane a ɔpɛ sɛ ɔde me tu mu no me hu deɛ me yɛ me ho afɛ deɛ na me sɛ mother eti deɛ ɔde yɛ me nti wonim sɛ me yɛ obi ba da dada me ka sa asɛm no me yire sɛ no kwasea wo phone no sɛ me yɛ gyimifoɔ kyɛ sɛ kwasea ne gyimi a ge ka kyerɛ me fat dada me hwɛ na ano ɔden na me so no na hwe age ɔpɛ sɛ ɔde okume to twene tini tia wani nyinaa akora ne mu sɛ asɛm na me tunfon sɛ abaya tima sa aka kyerɛ me sɛ me ba pani na me ne wo no ɛnyɛ me ba ama asɛm yi agya me na ma bibia no me pemu adanse me ko sama me yere no ɛwɔ social welfare sɛ me ntia sɛ ma wo me ba me kuta me ba no basically so nya me ba ɔba nso ne ho ahomete nti no nti ɔne ne maame firi kono wɔn ɔba social welfare bo ase no that na yɛ 2014 ɛna ɔsɛ ɔba no panini de asɛm etu ne no ɔsɛ ɛyɛ bufuo no ɔde ka saa enti ɔkan na emu mabufuo no ɔde ka saa na panini na asɛm a ɔkan ya me yɛ badwo ma me tie sɛ ɔsɛ agya twa so na yɛ furu bɔne wɔn nsɛm adan makosa asɛm yi ɛwɔde wɔdo ɛho adan ebepie agya na me yɛ din panini tumfo na me so no ɛyɛ din enti me ne na hɔ saa no me yɛ ne sa aka kyerɛ me sɛ me ɔkɔkɔ di ne ho da biara abɛtena me so bàtɛ o ti asɛm nka no ɔkɔkɔ di ne ho da bi abɛtena me so fat asɛm ɔkan no ama me pamɔ gɛ no ɛkɔ kɔnɔngo ana me bɔ na ebusua pani bi yɛfɛ no yɛfɛ no saa adwomɔ na papa no me de asɛm etu no ɛmu sɛ asɛ de wɔ ɔsi keka ne nsɛm no ɔwɔ saa asɛm na me de me yɛ din te wɔn no maa na wɔ saa baeɛ ɛna esia no gɛ na asa aka kyerɛ me sɛ na deɛ saa yɛ me ho kura last one ka me de twa asɛm to no sɛ me ba a otwa to me de ne to me sisa yɛfɛ no abena afirifa ana me sɛ ne frɛ me sɛ me yere no so ban ti no me yi saa di ne yɛ den efini so
na me catch me yere say na me saka me pe hehe bia enti me ba no me de na to me ame ho ye friend nana I find say nana efia ageman ko me ye fam yaw ageman no so wate e sia do plus one ma me ba no offering favor na say da de gen person wo ye me no me ma na wo senya me ma enti me hawo nyina me ba ha nyina ne say sabi me ye Ghana ni e kwa me yere ne de me fa so no me yere ne na busia ne pese wo me fa so no on pese wo chese me ni busia e sia me yale me ni kapra me wu pese mpani fore e boa me na boy na kokko fa me yere no amamle na mane ye kwa so no asante mu ye wa ya amamle na mane obi kofo bi yira mpani fo mo me se me nsia kwa na asante ni na me de begina me mfani nyina 2 e sia wo pra me me timi nye me ho hwe enye yi penifo mo ame ne e do asem sko na ye humu ne kora because me na me di sa asem odi me yire na enka ebusuan ba hye me se me twa ge na kopense ma no esi ama bobo besia ma ho sika nyina no me wu o mo ama ma ya de hwem me yo no to so a me koye bo hwehwe me nya 450 million ena eja me de ya me yire ho ade se bi edi bi kakra re fie ntoto ye kakra akra edidie kakra ena me de sa 250 million no say ye ne ho ade amamle na mane kwa so ai wo court enti se me yere no e ma me fan say pema ko bodwa no de hye me kro ha no say me say on na busia bum kwase no say asemi say ye na ye bo busia mane no ye hia no o mo say o mo busia me say ye ne kro say me yere ko bodwa na me yere me wale me yere bio na say me wale ne bio ana me ne me ka chen say pese me ni me afunu tu agina ye tu agina no na me ka chen me say asema mo ne tu mitemu no mu odu asante den o say me kire me say me so ye wo me ye tete me nyanya me na mka chimi na so ye kwa me ka chomo se me papa okoje awale ma me wo tukwa okọ UK 2 weeks time obeba into oba ye di mumu ayere be bra busuo no eho na ga ne ma me ye fa no rosefa ejina ahemfio ka kire ne ye fa se me bla be wa ne anuafo ne na busa pe nyanya me dance ye se o ka chimi se o ma me nwale ga ne se me ma nyina no ho no ma o ma me nwale ga ne nwale ne kina na me si kro na me so awane no homo ko wedding ka gu na wie ana ho na nso asa de abebegu no nti mo hen bu sans sa wo se akre wa ye obaye ho ade ne ba ne sen na wo no yakwose sanyina o court ne ba ne sen na wo ba na ko ba adwama akra ne se bi wan kan ko dwa atoa na sa be se abususem yere e wo ha no me se wonu se akra ne betimi do afam na kwa se me se ja wo se bi ne abusua nti me dem ma se me nyina de amanyankopon nti e ba ne sa me din ka fe no FM station bi ntimi modi mutu na mo no aba na se nne o man ne emechira ne break rafa na ensama o kacha blay no na ma yedi sabi me ha man ba nyina sa nsemfu anan no ba ko me gire wa prame amintimi nya adwuma enti wonye dai enti na ameremu no se me na me ye ne sa ke be hye me se me nhwe ge na akopense me se da bia me ma no be nyamu fa ho di enti no on hwe me mienu ma spend 450 me ko ye bo hwe I spend 450 million sabi bit my bibi timi ye me ho ade tenanim ti se ne maame akraba na ko badwa na maame se wagina free nsam dia on for sika me ni pro on for me sika mam me ansa with my 2 years I fancy sa ya na interest ni na on for ma de e ma me ni problem 450 no plus interest on for ma me ansa so otoso no me person peni for boa me asante amem no obi ko fa oyira ye friend ahimfie ko de court bit ma boss asem yere eku na mo peni for mo me na me yire ay boy no me friend me nsia ahimfie na o ma tire me sa threat na wa fa me yire na wa sa re threat me ne eku me ho fi no ana de twato no so no me ne nkura ne nkura nan no ya keto se enya me ba ma me soma no me yire sa ka che me se okodi ne ho aba betama so ana mpani ampa no wakofa bema se o pese okumi nti mpanimfo mmoa me na sa nkura no kwa me fa so hu se nkura no ye me ma no na me ho kwa me fa so ere apa me ma no yie tie asomdwe kwa so aye apejafo mram because den ma me bema arehosem ene so obi hu se bema foforo afa ne yere bema arehosem Benjamin Yendo osina na ya Krobea Asante ene mankranso
ɛna mewɔ ɛna wia yi me monitor show no nyankopɔn nhyira wo mia me nua ba hati maame ya ɔsana na ya Krobea Asante ma ho wo United States of America hati oni abusua ni nyina me kyia wo ɔsana na na onso ho te sei yenso ye ho ye awia chi a panel members ni nyina ma me omu nyina da asegye so hati ɛna wia yi ɔno nso wɔ ahoma ne so bi ya ɔno nso hwɛ dwumadie live all the way from US and somehow adwamoni ɛwɔ Saudi Arabia ɛna ɔsana na ya Krobea Asante wadaroma Saudi ɛna me nso me wa me nso me hwɛ wo na na wie Krobea me kyia wo pa wate mate yenso ye dase kwa mi chesa wasam na o kan kyiremu ansa na makan why ukyiremu ya because ontumi nka ne se ya amfanto keke kyiremu yie na menkan Mary Cruz and was a fantastic program na ya Krobea Asante ena wie yi nyankopon enhyiramo okay arafo owura yi na wura husemnie asemo a atono sese ye ya ye ka say krache oba no oni na busua e de nsa brew aka kire o se oni wagya ya ada me da se Krobea de omni se ahimfie wono na asem ni sie no ne wo fa ne fa no ayi no ejamoro no ohun se enkwase niema na ge ne maame ni didim no mo wo ya busuani titama mo busa me se me wale oba na me wale oba ni bio na ge ne maame kan se e fa na me kan se adi se me papa ba idi mu abeble no a ge ne maame ka chen se on pre maame wale oba ni bio no ana ge ne wo fa bufu na kan se Rosefa me hu se wunim nyansa me de ensa na ade den ebre me asema opese odi boy babaje wonsa me yimi nsafiri wo wase because mintimi ni wachi patoteni o enti ade chenye no dade na ge ne wo fa ye fa no sadwomo ene me yere ya asewa no e de ensa na ko me papa enua ye fa no ametafio wo ko pra so a ye fa no kwakupon ba ne nikemi ya ametafio to ko fie hodo no ana me wo fa ne papa ne ka chen se tama me ba ne kokko ye wo ho ade no uhu me ho wasi dabi na mo papa na ka chen se wan fansa na ne enfiri na ni so ankwa no jansa na to a de bekọ praso na na hema nfie na kiswa mansa bebi ho dum aka se obabubu ni dua nti wan fansa na ko na ode nsa na ko na o sa de ko menua bi ye fe ne bewu ho dum me bla bi ye fe ne bewu ho na me bla so reject no enti ade chen ne mo me fie sa na gia ne na busua ene ma content fe no kwame 102.9 FM da se so ko se obi bo me punum me hese me bie punu na me hese obara de nsa no ni na busia de nsa beto me pono yeden ano tese o jami o de won sa beto opna no nsa no hasisi a ewe Krobea no kwase me se mpacho me nkata nyina na se nsa no apai ngino me di agwa na kohwem but any moment from now no me bar kakra no arefie nti no me di shew ma ha na akokọ yede de how be abanti e wo ho ni nyina di ante ni nyina wo ho mo menka ta ne bibia wo hanum se but ensa no nko a ne apaint no ma chekere no bibia ma dance ye de e wo sa ne to na ge ne de e tuma e wo ho sisi a enti e wo pra so ho e wo boase na me ba no me wura fi me ka se me di se we ma a betwa me ti am se a refi nti no me ba no ono de but me bibia hanum to ono nto ya misra ni afa che me se wo hia metimi nyina abedwafo hia metimi di nyina de akere okay mate arofoni ade hia madama mesra mu ani die ni matwa me ho e wa asemimu na san ba sese ya apomodin mapade eno ane hepa plus mixture Pavi plus mox hepa plus mixture etutu malaria na sekura Sweet darling, my beautiful baby hepa plus mixture ye busie ya no mama hoden aba buso me pini menti ase me do tie hepa plus mixture enya adwuma ebeye woni padua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well-being ebusua pomodin ho hia me yie esne bibia Entimi manom pefie ha. She, we Hepa Plus husband. You the one Hepa Plus husband. And you also we Hepa Plus wife. Na abano. Hepa Plus mixer. Ma je drone di pa. Pavi Plus mox. Ena Hepa Plus nyina. Apem for abato mo manufo. Enu kwada we nimfie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549
297-463. Pepper Plus Mixer. Mapobudra Mapa. FDRG Edwedian Kratoya. Mira. Yes, my dear. And that dear. Kadia won't be a chram. Oh, na edibe pa na me sie wo. Wo de bebe sie me da. Oh me. Ademinim. De me die sie wo an say. Makoto Dawood 360 capsules. Ya ma no mo ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na okrai. Me ma Dawood 360 capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mo adwuma na atumi se sabro so ma me. Na akoso ya wonim. Se ema ani mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye se nansanya na wo complain waposo usisi ani ade yi ebi na me de twitwi ya wutisi ye yo se wo de Dawood ointment etwitwi na wo me 360 capsules ne ka ho dia oh na ye twi na memene we de twi na memene ai twi na memene what be bia so free se require mu enuom yenu enye na e wo pharmacies any chemical shops do na mu hye no so se aduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ne obi a onya mfinhye dumienu bebia ni afre 0244-886437 and 020-168-1717 FDA aje adwadie nkratoyi yi atum Dr. Time Daso. Minya udeni. We kikim. Abna na wo ya yaro fa here. Midimo for Herbal Clinic. Asani nyina. Midimo for Herbal Clinic. Dr. Time Daso. Me ko ho a wonom hwehwe me mu. Eye me diagnosis no. E be ya ka diagnosis. Eno bi. Ena ose me bra yare no bekokra enumpo ena hwim yare no etuafu me widie mu a me beko Central Market akoton me nioma yi o wasi be ma stroke no so eko hwe eho sei wo bi ntra wheelchair mu emia mfa no nko emu san fa no yade mebiu apart from stroke yare a otumi sa ntem kra no awo so otelete se oba wo hia wo na Dr. Tam Daso e behwe wo a charge no kra wo nyi sika no age se nyinsa na bawie ansa na wagini sika enam so wagini hudie nti osanya penis enlargement wo ye bema na wo bema no so a wudru horma wo ma wodro 5 days na hyase pagya ne mu ebe pagya ne mu a kosi se wankasa sasa wo pero na fe wogya dro no fa malaria hepatitis B na wosa diabetes hypertension prostate ani yare nkae no eye nkokokra Midimafo Herbal Clinic Dr. Time Daso owo abuakwa agogo Copas last stop wo yare afre na ko 0244-774282 and 0245-616336 Midimafo Herbal Clinic Udimafo no hwa obi benya wa na free yade ena apomuden so yensire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdi agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire asichire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos waye mre future life smart food bebo afei de aye abusuan nchemfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya asichire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba wa ekwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yefunu ye flat no wonya smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na kofa nuani ye ba omayimu encrine woni Ghana Telecom University no your opposite Kumase wo ben sofoline alignment ena tema ubenya biato Evergreen Supermarket fre 0246-010150 0242-878090 future life smart food about that ho ban mami ma sisi me pao na me papa nso uso ni ma odi wi eno mo wa hene Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen ye de mo kofie wanya Faith Homeopathic Clinic ya anka be yensi yie pa ka me kire wo na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa aso sa mo yare no ke asa magic sa Faith Homeopathic Clinic o ma bem papa abefu fidi e free India na yare ni hye ebe kire asa kire ho adura yemfa nsa wo yare fast kra oh wada na adron kitinkiti bia se wotafre ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure
typhoid mika jadeɛ ɛmɛma yɛ mmerɛ wɔ mpɛmu nyinaa wɔsa ho yareɛ wɔyɛ acupuncture ɛsɛ sciatica ho yareɛ nyinaa wɔyɛ detox ɛtwi fifiri nipadua no mu ama wo ho tɔ free kyɛ sɛ yɛmfa yadeɛ nkɔhɔ nsa ama faith homeopathic clinic a wɔn abɛn dodo branch bɛn na wokɔɔyɛ no ahenema kɔkɔbɛn a wɔbɛn geomas company ɛti mu nkwanta no so hɔ a wobɛhu faith homeopathic clinic signboard sɛ si hɔ kakraka wɔn numbers ɛyɛ 0275 96 94 14 ɛna 0244 58 38 59 faith homeopathic clinic wujidi agye nkwa. Anijesem. Perfect Star Media Sanujuma Brenaso. Perfect Star Media say yen share Kumasi Cultural Center 11th and 12th October tie. Perfect Star Media so the Anijesem o back Kumasi Memo. They say 11th and 12th October baby yara won tie. The kind number no free Perfect Star. Number 0243 299938. They say 0243 299938. Also the Sanujuma na eba. Sanujuma maku 20. To friend number na register 50 Ghana. Over now the 500 cities they kita dia ba. Fashion tinted juma dey we pen drive free. Certificate free, handout free. Eyan Sanujuma. Also be chere pen fashion na tie bidie. And a tie eye. So be chere paint you so ye. Buy food digester be chere. Be chere we this idea fertilizer. Kwa fashion ye incubator, kwa fashion ye palazzo, cake, meat pie, shower gel. Ala ta samana na ye dey go konko mo gel. Perfect Star so be chere. Ni nyina kasa adwuma de we ko se e ba to Kumasi Culture Center tie. Friend number no se see a friend number mpanifu aka kire mo se who register na won to ba be part. Me se number 0243 299938. Bye bye. Owura bra dabia sanopo awio anwumro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama wotimu yi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wo mu Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mu ane tu yo emfiduduo nie minya wo hawo bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no hawo bia beba obo ho ho no obesiesie nso ama kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say o mfidi kama wode yadwuma wo Kumasi ha wo main office na wa ahojoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahojoda aban heye bi kohosie we di oponko penentem de je wonu number se ka ho 0244299520 and 0266432210 so wa kire mi Volta Drill Limited yi mi problem na solve Ewra, last meeting man one pa. What did so? Man say dear, you're kitinkiti bit me. What? Abra a muzu herbal clinic in Roho. Now, one here party. Miss Soriano pa, na mahojo, ma posu nyina ya meya. And you hear a muzu pea, a bit you say one time. A to down swan, na mi yim ke kame, metin mi mu cry ye. Afe, Ediane Tommy Yemua, na mi wu. We hear a muzu K. Na meso mi all my mo giant me near Fusani ye. Do hear a muzu garlic bitters. Na amuzu herbal clinic ni no won nyina Debi and you want to amuzu herbal clinic in Kayi or amuzu herbal mixture so show mojemu ye catch us or malaria nim amuzu herbal mixture name hwese oba wanyem oba taya wo ba bofra nufu anya akoda wo nyim fie dumienu annum bi open ho asembusa fra amuzu herbal clinic 024 77 76 74 3 amuzu herbal clinic mawji hiyo chalo FDA agidwedi nkrato yatum gadget master no na hina woto wo phone accessories and bluetooth speakers ya ebokora tesano wa hwe woofer papa bi nso so ma catch us say wo pe chargers hands free any other phone accessories quality pa dia any be home na me to bi ma next time be woto no your secret is your power and the ampa me phone accessories nina ni wo fofofo hwe hip power chargers hip power hands free reckless chargers and in the airport and the power banks triple power chargers triple power sound bar
triple power speakers, woofers, cables, power banks, pen drives, memory cards, iPhone chargers and accessories. For all kinds of mobile phone accessories, all kinds of Bluetooth speakers. Would you ever have receipt on the mamma? Sir, a Joe Wusubempa Enterprise. Kumasi Kajetia, a one water with phone accessories. And I can would this me, Sabahuru. My mistake. Oh, Sabico Tunyama or at the mamma younger brother. No, necessary, and for so on what TD no. Now, say, Crady, a Joe Wusubempa adding 90 electronics. Abeka, oh, Wusubempa guy. We want 90 mobile watch, 90 chargers, all types, 90 power banks. I want any 10,000 to 60,000, 90 data cable, 90 Bluetooth headsets, 90 battery, 5C, any 25BI. I feel 190 headsets, 90 car chargers, and a 90 AirPods. Nina, a quality papa. Wo Kumasi Edum Kejetia, the Bajo Story Building, no, the first floor, store number first FM 0607, and the old Kejetia, KVIP, and Masalachi Hononso, Ubehu Eja Owusu Bempa Enterprise in Suho. After Wasansu opposite Anaji Trotro Station, Market Circle, Takrade. Anasa Frewan 0246 331414. Anasa 0266 100 400. Eja Owusu Bempa Enterprise. Phone accessories, sound bars, any woofers, papa buano. Ewra, me pacho bra na me hwa de wo bagi. Bra, aden, enen so biem. Hey, time heba me hye ya me ka se yi ba akun, ani wayi me ensen. Bra, sanya time heba me hya, esia gyemi ni me fiefo, enya de abako ebeso yen. We de udi se ofa ni nyina. Time heba me hya, me ka se me di wa dance ya heaven ena de mbekwa akopie. Enti se malaria, we draw ne time heba me hya. Enye enunku o, de nanum ato a wontimi anidie no. Time heba me hya duro no ena ye ma o. Oba a wafa afuro de o ma akwada no fo. Ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi. Se obeto aduro yi bi anoma, hwe se wakọ hospital anase lab am ye hu se wo atridie malaria yi bi ansa. Se opetam heba mesha enuro dudu atu a, fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo Atonsu Monaco Junction. Eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers. Ene herbal shop dodo na emu. Fre 0244 417669. Kayo, set time no TIME. Time herbal mixture. Afi malaria fever bia dani ziba ewo munu be tuako. FDA aji ejwadie nkratu yi atum. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Okay. Arofonia this year, ya koya yaba. Aha ya 102.9 FM. Aha eye OTEC. Asem Beba Dabi dwumadi no wasuguso ya utie ena wiai wasuguso ya ohweyen ena wiai new love Ajimai Boateng. Osi greetings Nana Krobea. Hello, what to say? Osi Nana please. Krachi momuano. Hwe eye awrehosem esan eye nimguasede ewo mebinom. Sebe esu eni ben bi a onomo dan die no tan. Kingsley Ba and was yes, my favorite presenter. Akra Krobea enawi mechiao. Akra Krobea, how do you for your evidence? Why minim dia opachre wadaroma no grief for anybody. Come again. Wasam na walk no mentiasie entibrabio. Hassan Taha. Me who say won so aba no senana, can I come in please? There be yemie phone lines. Entibranson untumi mam. Why? Yebie phone lines na yebema kwan ama won so watumi abamu bi. Adofo me be kyeremo emfonyini. Nana kwasi champion beba na wa be kyerɛkyerɛ yen sɛne emfonyini no etie ni nyina wa ha enti ye de toso a owura no ebe kyerɛ ye sɛ eye brewei na nana champion adescribe enso e de akyerɛ yen ama yenso yehu sɛne ade no enso tie fade edi kan to so de ode beto so ne beka ho asem de ode beto so ne beka ho asem owura wan nie me kwacho me yere ya ase wani o yere ya ase wani we ye breben we tama me ye ne we de me pacho me pacho so ba Facebook na YouTube ne so amfonyina ye show yi wo be hunu bi na de na hunu papa me hu se oba kama okay oba ho fefo bi da so okay na wo hye ne we de atale
ɛna ɔde veil sade ɛka deɛ de kate anim no ɛnoa deɛ de kɛma no yɛyɛ ne wedding a yɛde kata n'anim no ebi kata n'anim ɛna okuta ne frawa fa deɛ tɔ so yɛ ne fast yɛ kɔ ne ntɛntɛm deɛ tɔ asoɔ nie deɛ tɔ asoɔ ɛyɛ nkawa mmiɛnsa owura ɛyɛ dɛn na nkawa yiyi yɛ sei mepa kyɛw sɛ ɔbaa no sɛ wɔgyaa me nti no ɔde nsa abrɛ me saa de me kawa nyinaa abrɛ me nsa no nso ɔde bɛto me pono akyi asante amamene ɛnim saa enti wɔba no na kawa yi ka ho mpakyan enti nana yɛ kawa mmiɛnsa bɛrima deɛ baako na menim sɛ ne nyinaa yɛ ɔbaa no deɛ ɔbaa no so deɛ mmienu mpakyɛw ɔbɛrima deɛ baako ɔbaa deɛ mmienu ɔbaa deɛ no engagement ɛna wedding bɛrima deɛ hyɛ baako pɛ ɛso yɛ ne ɛtɔɔyɛ wei yɛ deɛ nana wei so yɛ asafo a na mewɔ mu no a meyɛ ne ho adeɛ no asafo no certificate ɔno ma kyɛ sɛ maware yɛasɛ wɔ a amamle na amanneɛ kwan so ɛna Ghana ban so agye atom ɛno no we so ɛyɛ certificate asɔre no de ma asɔre stamp si so ɛyɛ Heaven Family Ministry International certificate of marriage wɔ boase kɔso yɛ mogya kɔso to asokɔ yɛ certificate of marriage aban mu deɛ na ankasa wei yɛ deɛ social welfare invitation yɛ de ma o ɔka kyerɛ sɛ deɛ ma me sɛ mpanifo boa ma me yɛ fɛ sɛ DNA no wei na ɔka kyerɛ sɛ akra nyɛ me ba me kɔ sama no ɛwɔ social welfare ɛyi ɔboase social welfare for nana maame ma ɔma ba so sure in fact boase social welfare for yɛ adwuma panyini pa a woda social welfare no ɔboase ada mɛba me kurom boase biara no mɛba abɛhwehwɛ wo papa no ɔne ne mmeranteɛ ne maba no ɔmo yɛ adwuma kɔ so yɛnkɔ yɛmɔhye ɛberɛ nim afa owura enye wei dia ye di nkan wei so ye bra fato so de fato so e bra be ma no oba ne de ne pimpim edan no pim aho na se ya bo ne bet wei mu nyina mu nini ko dua kwanta ya bo ne corset ni nyina okay me pa cha eye pictures nkaye no me show ni nyina mfonyini no de ebe hunu oba na nimu ankasa no momma no mra na yehunu oba no we dia ade kata nanim ade kata nanim na gosi ayebo akwa aba me de hye yeja ho to say nyame ado very good adofo enawie na akosia wo manim ha na ufi time hebal ena abetu wadama eya asoye ya onum di nuru a eboa adasa ena abetwa so medinki aka kire mo se time hebal mixture me ba kumasia since 2013 and I'm be metro and sakra na me ba utek ya time eduro no sa 2013 sa time na me ye na advert ewo metro fm so sa na mdidima na mde ba utek mba utek ikura se mfie nwotwe mente so ade na ekọ na ni mo so pesa oteso nwotwe mu a na ye kọ no ano no time no eyedu papa say yasemu di bia mu asa beka ho enti na wie na na manya wawi de kasa kire me ne metiefo edikan meda wase bebre so mama me akonya ne se me ne metiefo ye ntwetwe apomoden ho enkomo meda fopo a wotie me sabre mema wa ha na mama akwa aba otek 102.9 kasa fidie no eso sabre ya magime dwen na metima konyo media ni apomode ho komotwetwe ebre no na edru so enu ntime show se wo beka me ho ni atwetwe apomode ho enkomo si ebewie no na oyade no wanya ne nso ano medofo pa ni padase ni awotie me sabre wo apomode die ye di ho nkoma eya no atwe akonya no aben ye enfo apomode ento chacha esan se enkwa ye de na muasi edenanti ye ni second chance and ye ni third chance eye ba ko pe ayira efri wonsa enu ntu wo ho no ma wo time nsu ye empre wo ho ma yade enka won to wansa empre wo ho ma yade enje wo kra enfri wonsam
pa bibidro na no bi enye adro bia kekese yesi pa bibidro nti adro bia no akofa no aboneguna enye adro ni de ya hyeda bo awura kwayemu akotiti numna ne haban ne aka se de twa kronkron ne kan ye no wati ye ni aduaba no ne afa haban ne sayade sa pepepe na doctor time herbal center ya ye doctor wa ye wo bowura kwayemu kotiti numna ne aban ne aka keka bom ya ne special de amount yes eye time herbal mixture edro no eye TIMG malaria dro tatashe ya de malaria no estro edro yiye ankasa edro modern boni ne dwumadie ne won so a edinti ebe just watch ye ne din so mpepada esign de eyenti medofo party TIMG eni edro ni din eye time herbal mixture etri di ya de malaria ebetu asie kra efri ho edro ni yedro eye bibidro kroje ansa na medo be fam ye medo be do mosukono number no frefre yen eye 0244 417 669 0244 417 669 medofo pa ye kase time herbal mixture eye bibidra ye dia bro se etri dia dia malaria a edukru ni pedua no wonya bi na no ma ebetu asie krakra wo bi bekase na ya dia no kamia anase ya dia na kamia wia ebe den na mehu ye wonsunsun so a edan na di woni pedua nim me signs and symptoms ye kire bi na eyi ne ho adi woni padua nim ebi ne enumuto broni bekase lost of appetite wanuma to wontimi enidi aduane no eto wanuma no wanuma ye ose nyonyonyonyonyonyo ketrema no emma kwan yesimia wani di atrema mienu miensa na eja wabofuno eba ne sana kakra na watimi edi no ne wasafi ni nyina ato agu yemia die na adokro yem esai aduane a eni yefunu ni munti enkomo inso nyiye aduane na omadi akwete yadwa eni na aduane bia ne yefunu ni mudi a yenso no na ne nketenkete no eno no mobekeka yeni bebe yenso na ekro na abeda yeyem yebekọ asopiti yade kese ni abo ama yeyese osanin ade eka kese ni yebo bedofo pa wo bedidi ye wo bedidi fine wanu mo bete yemiade ebetu ayira awedia edro ni ye TIMG eye time herbal mixture dro ena make of edi ama eye dodo bribi eye mansan chemfa eye dodo ade eno tiembo red drug store herbal shop pharmacy shop ye benye ni enkope ebibi dro fine bi na ye nonom ebeboa ye ebesiesie tipaye ena adokru utie wuti ejon say ga na wo de wonya ho wo bo no mani tipaye so ne ho a wose me malaria yade ena aka ne ho no so malaria yade sha ase a wo kra de utie ye wo ne se wuti paye no eno ene ka ne ho eno ne dikan ka ne ho no edro ni ye TIMG eye time herbal mixture dro ana medofo pa mekanfo edi amao wobo onu ma niti no epaina na nani nyina yese ko nani no na epruso eba ne sa wagine ho baabi enje wo sinitrase afade bikra na sina yini no etutugo wo bisi miti no eyem se de edi aba ebom kwan mitiri mu hyeheme mitiri mu eja me medofo pa adeso abeso ya wuti ama uti mu aye dududu tipa ye eya enu tipa ne nso ano ntem ne nso ano ne de eye tatashe ebibidro mu ebibidro edra nanim na chie bi ne ho biem time herbal mixture eno ena wo hia se wo ba no mu bie na aboa etu tipaye ase kwakwa ede amao sa so na menua ba wo te me sa brain any dane menstrual pains yes menstrual cramps any wo any ne ye sa wo bebu won say wo yem de wo say regime wo sha wo calendar ne so aka wa day pe na won say boadu so enso any dane ntina ye wa reho esan se eye wa wo to wa yase wo no ye kwa wo ntimi nkobi ye ba wo ntimi emma bi won sabuo mu ni nyina echi no ensan emmaye eba nkete eba na mienu na aba na miensa mesra wada wadu akura na eba jese asupiti ni akọwọ ne mpania ma eya onajo no medofo mesra mi busa o enu ntu bebu nsa da bia akoda asupiti akoboka na debida
bibidro kura je no sika ketua bi fabora drugstore herbal shop pharmacy shop bi ben wo kwato time herbal mixture dro ni bi TIMG na nunum bi anidani away mesibo wani pre broni was also within a twinkle of an eye na wo ho atọ ebebo wo bon sa wonti ya obia e woni peduanim wo no medro ni bi na oguso na wo fra yen number no 0244 417 669 0244 417 669 time herbal mixture dro bibidro kwaje mesra wada fedin ni tu trimu ye mame esanse me na na bi ne kan yo wasi se nkukọ apem na mo no ma wo munyina wo mani mu pe na so takra no ne kire takra no ne ma akukọ ne kese na takra bone de fanyina mkwatere kwa na me kire wo se enu ayesi etu malaria yade no edo so pi na so dia wo beto anom na dia hoto bebre no enu ni asem no eni obeto adro na benom na enje ne de eni na do sika hye oboto ma yade ne ka hoto akra na enka fa so wo so enu ti adi na ho hia TIME wo mania wo si entertainment time herbal mixture dro ni bi embro neno nom ebebo awo enatiasi so wo hu aye wo se hye ye dumfa na uhuro do ye sofa na awodo wontimi enyo ho ba bia enje wontimi enyo ho hye ejuma kura no wontimi enko bi medofo pa pedro ni bi nonom esanse ye de ya ama me ne wansiri mpo no na ya de wo bi ne bo na nyom wasisika bebre na wo honom na so ya de a ebeden no wanya anigye medofo pa ya de ya eno to pedro ni bi na nonom TIME duduo brebi wo bietimi no mu bi jese abofra woni enfie dumienu wo bata ya ma panofo ena wo pemfo mo na muntimi enum eduro ni bi ya kan ye bochenku ebusua dadedro malaria dro tatashe ebetu malaria sekrakra honam ya ahotutuo wo poso wo sisi wo chepe wo dompemu wo joint no wo chiankasa no na wo ya wo da enna wo koto keteswa sa dia sen wumini koto ha no emina koto ha ade beche no na wani ase nyina totom moja kra no na are esanse wuntimi enya enough sleep wo bi na kan na se enough relaxation men sentimi kebi wono so ne brofo no wo pese wo kire se wuntimi enna ene na wo be dayie ama ho atode a eye bibidro fry croje finchem eye time herbal mixture dro ena mekanfo ade ama wo pani doso po etu ene diemu Ashtown Dani Herbal, Baseline Pharmacy, Colinac Herbal, Misty Herbal, and na Apidank have made pharmacy and K Polyfor and the dish anymore. Freddie Men's Herbal, you were KO, K and Jane Herbal, you were Imrom Ebijan House, KJTR Race Cross, and you also scammers, and you compared Renny Beatra Quanianum, PFA Pharmacy, you were Tafu New Road, Tafu 4, Momia Maya Pomodemo and Yaye, young Copebi Droy B, Nemomianum time Herbal Mr. Dro, na ye chro time about center for na ye chro said ye besi apamo and tontom cry free ye fear and oni ahunidie trakronkron was in neatness is next to godliness so wo do fear ni no ebebo apamo tontom enu chefi chro na efufu no ye dodo pra hye konkos no bola no ye nyi free ye fear esanse we no munyina wo ye fear ye to foundation man tontom no ye ni omna hye fence wo enu ne sa no benom time about Mr. Dro wo hu ado ne ho fa so esanse wo nom na no was it a first one abekao enu tie srewada wonum time about Mr. Drono na wo di wo fie ani na abo esiesio ama opomoden so etimianya ne ho pa ede efra edro ne ye TIME number no 0244 417 669 0244 417 669 me for patient ni o one to crow so betna hon mama ya dia no aka wato onom aje won kwa afri wonsem aje obusuani bi nkwa afri nsem ansa no kopedro ibi e kira kwan no na ache me wo yankan so de na eni adro eno ti pebi no nom sabre ya na emboa o apomode won kwatwetwe na mede ebra wo me da sese waje bre amaya twetwe apomode ho enkomo da se ne ye be hia maka Monikasa Agosia Yankopon Sinshao ene adwuma pa onso wababeye anuanom akosia yeboa ena yene na hia awiei na wabeka de ye e de akere wo odipa tie de aka eye wanamo ya wubetuo eno no baabi a yetone yeduro Ghana manyimu no wuram na busase ope time herbal mixture se nyankopon ya adom
na wunya bi na woto a aduro na chiwade ene se wonom memfa nya kwadworo se wonom aduro no a ebeboa wo ameni padua no atumi agina 0244 417 669 0244 417 669 number won't be biasi a obefreno no eni mpanyimfo nkasa na de onti ase wonkyerem yeda ase nana god bless you arofo ya to adwumadie ne so na enawia yi nana ya agemai odno na ode na rehosem aba yanim enawia yi sebe asem wato krachi na wakohia nkwanhia obi bo anyum bi mon hwehwe ma me nipa wo your friends ekra mani so time yo oba kufuei opambo ana ma be hia nkwanhia me be ye de wo wiase mu na mekani seni o oba kufuei na me ye ni deni o sanyum no eye me dese mani so time yo oba kufuei ma be hia nkwanhia me be ye de wo wiase mu ye na mekani seni o oba kufue na me ye ni deni o se sei de owura no ani su dano se wono akwa akoto so se kwabra ni bu ne yira ya asigum na ne yiri ye hi na rasta mai onu su ye hu na wode ayam hyehye mani nua begina mpomachi no akɔbupu na wuram na rastama ya tuwa frim mpo frimu na rasta sorry boom etu frim pa chew afedie wo a wafa obi yire no onene wanya membo na wo behu kwabrane na wo sre ne twetwe no bede na krachi na ni sontano wei enka yi oduma nkuma wuo ena makwabna ne nsasi fom nanso enne de ema binom wa awadiem ama mema nsa esi fom Krobea no problem there asem wasi awiai arafo mabedwafo wa ha mema worum nsemisa kwanya mienu e wo sa asem ho na afei mema wonum wia mompe busua panyini e wo asem wei mu emfama me enawiai mi ankasa me dehye me ba ene madie nyina sokoban fatilo
Oya wadwuma wo Nhyira FM. Fatilo, a very good afternoon to you. Mechia opa enewie. Why? Awie me kamfo Latus Enterprise e dia bawo. Anuanom adofo ne adehia mutie me eye adansie ho ne yoma ne yeton. Na yen de no de atie nie. Wasi woda ne awie no. Yen ne ebemu atenam te se de wa manone. Muntie se wo pe PVC pipes, open the bend, open the fittings baby a obenya bi ye ha. Open Turkish doors eye kama. O de betu tufie na no eye ha. Open paint a wo betie gudane ho amadane wie pe ya eye ha. Se wo pe chandelier light ya wo di bebom ne ehunu se nipa so masifie ne awura yi a eye ha. Open wall lights, electrical cables, open kitchen sink and in the taps, open tiles, WCs, normal bad booter, ha. So open bathroom nyoma bi te set telephone shower ne set, open complete shower, bathtubs, jacuzzi, basins, shower glass, corner bath with panel, toilet roll holder, any water closet, open mirror, water heater, ni nyina yetobi, yeto pumping machine so. And the why na etie me ye nioma mabobo suyi ohia bi Latus Enterprise. Ye wokumasi yadum aseda house kwane so. Sa oba ha ubehu ye. Ye number ne hia jena frɛ ye 0242 61 65 85 0242 61 65 85. Ye number nie frɛ ye sese ya ne ne won kasa na de wonte ase ye nkyerem. Na wie mi dimafo herbal clinic Dr. Time da so. Papa wei na eka edi akere yen se wiase ade ba ko a yade mentena homa yade ni wuni asie onua wo de ye hepatitis A B and C stroke yade na de wato form wanya hawo kidney mu se be waye mrempam ana infections bi na etete wo low sperm count ana wanya prostate mu hawo oba wo pa wo nso wunya bi obi de ye nipadua mu ya wo nko a pressure hernia ana stomach ulcer ene etete wo de diabetes ana wo de wonsabuom ene nkoyie onuama na ma oto na bra kumase abu akwa agogo eho ena midimafo herbal clinic ewo doctor ne sebra no mfa time onto yade de so ma wo ne number ye 0244 77 4282 ena 0245 61 6336 ya Bolivia Enterprise ye wokumasi sofola alignment ye ne multi home dia nimhwe onua wutie mie ye na yakofa future life smart foods no aba eye nuane na se nuani na se wunya bi na se wudi a eboa manipadua ni gina yie enuani vitamins ni minerals aduonum yensa ne wom amino acids edunkono omega 3 inulin selenium energy protein fiber ni nyina hye aduani mu matontwom na de ye kanie yese wo de bra be kire yade a hawo mu kire yen ye maw aduani a eye duro na di na wudi a oyade a wo de nam no onua ebetu ase amaw na wo kire mu an ye behu ye aduane no de sese ye de maw se be ya obedie no anyu ahoto sofoline kumase ha alignment ye ne multi home ene di animhwe ye number ye 0246 01 0150 and 0242 87 8090 and Dawood Herbal Hospital and Dr. Dawood adofo papa no aben se we need doctor no papa ne waduro papa we ne bowura se we kwaye brantuom na odi enupa ema adasa esa won ho yade Dawood Herbal Hospital ena wie se wutie me na se yade bia bekọ so abu a emema sebe waye mre wo mpam se woni papa ibo mpu ni mpu a de ya wo bie wano ka ne se apeja enkankane mema wo mema da fo mbem ema epa wo a wontumi nwo woni papa ishi a ye bon komo no ma wo no mu adura de wo frɛ ka ne se apa ho na cheso afa afuro no nti ute ho twɛn de se wo ye bema one wa ye mrempem obema da fom bem untumi mfa nye de wosoma wo na dwuma ana oba untumi mfa afura oni Dr. Dawood nhia papa no bemu aduro wate bibia be fine
esichire yade etetew stroke yade aka what to them se wo ba papa na nimbre a wuti hwiche mu a wo be ba next review no na wo nante na eba emoja broso na ehaw wate enemu yade brafo bi a woje wo ho enye Dawood Herbal Hospital bra no hwehwe hunu yade kro no mfa waduru nka ho se yade rubber to be mem ana prostate no ayekese sabe uyo obi outmini obashi anso hunsuo ntumi nyemba no fabrodo na ehaw ana yaw na wotie wo nipadua nim unim obeba ejeso krapa edane enka ne na Metro FM ni wom no saa da no amu ana Dawood Herbal Hospital odi ni dwuma papa ne no manie odi ofra ka kire nse na na Krobea se Dr. Memfrew kaw how kire no at the mention of the name Krobea papa nbeboa wo ate no kra ten yoma so de mawo ne number eye 0244 886437 0244 886437 and now we are Volta Drill Limited and you are one mutunsio so we obi a uhia nsuo wo fie ompotemo sebe wo brepa ansa no anya nsuo Volta Drill Limited eno ene adwumakria mekamfo de ama na awiai se wadama pebi na wonomo entunsuo no bi pe wonom no entunsuo no bi emfama wo ene ensuo no wam obi abetu omo ka kire se kosi ibu oso entu de ensuo na ba kakra na se twakra wo de freye ne obi wo ho a watunsuo enso so nsuo no se pompe machine pompe megu pare tank ni mu a ebe ye ebe twem frema sa na se machine kra onua wo ma ntu ni ye onu mu anim nsuo tu se ya wo Ghana ade se wusan Volta Drill fo ho a nkwanchenfo ne ho na wo freye ye aye betu amawo sechimato aba wo de ne ho a ye besiesie ne fine kama pa de amawo esese yenye blowing yenye pump installation in famawo yenye pump servicing and our problem ben na aba wo boho ne ho Volta Drill Limited ya dwumati tire no eno no obakumase ya hodwo da aban a ho ne main office ne wo ye normal ne hiaje na fra yen ye 0244 299 520 and 0266 43 2210 Faith Homeopathic Clinic ahenema kokoben ene yedi edwuma ena wie se wutie me na se yade bia betowo so na wakwa na yade ne nkwa obeba Faith Homeopathic Clinic ahai so oba muntie enye yade bia nkwa kra na yemu wadro yade bi wo hono a eye yensa keke na sese ye de kan ye na physiotherapy acupuncture ne massage kwa so saa yawo a onipadua ne namu no ni nyina be free ho afi tie eno ye ba kumienu yade ni bi wo hono a eye nuane a yedi de ye nom emframa ye home enuoma a yedi gugugu ye ho ana yedi dware de ye ho aho awurawura ye entifi edidi bro e de abeta ye nipadua ne mu oba ya kache a ye be detoxification ye betwe fi e de afru nipadua ne mu ye ne akuru kra mfidie ya kra mfidie afri India wo so yade na hinta akɔhye hensa de yen ye be hwehwe hunu ne de adura kan enro nketenkete fodo ye de ensa boye bo da bia ye ka Faith Homeopathic Clinic uyo obi a wuntiri mu twetwon stroke yade de wato form wa ye mre wo mpam asikyire yade etetew enipadua mu yaw anani hu problem no wanya sabe o mensem kɔ form ulcer ana typhoid hepatitis ene hawa ahenema kokoben is the location ye Benjomax company no 18 junction ne so wa ye number ye 0244 583859 0244 58 3859 area Hepa Plus Pavi and Plasmos Enomian Sanunie Hepa Plus Pavi and Plasmos uobi oho eya pebi na ma na ya agemai mane miensa ni nyina bi mame wate pebi ko huemos na mane miensa ni nyina bi no mfanye ne well being ne ho adwuma enim de America onua aduro wei eya aduro na ya aduro mu kenkon se wunya bi se ni nsuo no a nonom se ne topa ye no a memene ubetumi anya kube a pekube nsuo no tubum na fa nom onua ebeboa wa ma well being agina yie ena wie hwan na se yade bi di ne so atrantwie se wodwene wo well being ne ho ade aka ye mfaso obi oho ye oba oni atenka be ma so ni mu ana wo ye be ma oni atenka oba so ni mu no na oda hot se tabo
body too no be firewood mini bi anano nombe so nwa electricity ebe kikiu what ya say obi de ye nipadua mu yawo typhoid malaria obi nso anya srade adore no woni ntini mu abroso ti wo ho ana ne ho wo obi de ye sichire yade obi de moja abroso stroke yade infections na ha no obi ayemre mpam wo de pe hepa plus paviplasmos na wunya bi na so do no mo a wawie enu ba bi eto no Ghana ha bi anu ruwa ma benya bi doctor na ankasa doctor Eben the number eye 0542 778572 and 059 1367898 Mama mabedwa for ensemisa akwanya na ene asem wei enwie ne ena wiai adoa o wadum osena na Krobea krachi asem a wo kai yentie oba na num asem de na enso die ne de esese esu maame ya hati US eno say Krobea ema binum ya nimguase pa de mayen ma yo say womanhood is down because of ensema akrachi yi kan nana ensem ni bi wo honomo a eya na ano odin nanso Awurade Nyankopɔn hu ye mɔbɔ ene mi ankasa me wo faase one wuni ene wo se mo nyina mo wo fomesa me wo faase Limford akumanyi Esel akwada ketwa na ano na yekohia didi ho nkomo tututu di ye onwa mamre waba atenase ye mo akwa aba wate o maame Abigail Asante ya menu aba obabi oni okuno Clementisel mechiachi amunyina na wiei mutifomesa Nyankopɔn nhiramo na akwa atwampɔn papa sabe ba mu hene akrofrom krachi mama nsemisa kwanya miensa wom mate owura wadaroma ansa na o behu o beware wo ba no ne tena twempena me pa acho na na champion obusa de nsemisa yi emfonyini no ame ka ho asem nyina ebra wo mo ware enom ne ade no ye rotate ewo video no ene picture ne so wo YouTube ni Facebook ne so e de amamo enti momra Facebook ene YouTube ne so Otek 102.9 FM na monhwe awade ni mu emfonyini ene de ka ho nyina abra nsemisa yi koso nana koso monya ne sa amame ohunu bibi mo mpratwe motena di science na mo ware de di kan o wie no a one na etwe mpra no ohunu bibi a ebo se obey de obey memasem red flag ohunu bibi sa a na si no wo de wadwene ko achi as we ni we ya me hu ye no na e kire se o se ka me hwe me hu ye opani e de ni de kwanso anioma bi sie me ba ne kwase me wo mu ni se sie me no confirmation bi ama madwene ba me so me yese me de mani beto fom amre o ka kire me se we de Krobea na o se ma men ka se me suisa ay bedwum de so o ka se me ne de o ka se okoko din hu de bi abda mechi no o so be kwa akofa ne hu de bi abda wachi satana mo ware satana ma ware no na satana me se me ma me bo me papa re na enche dia na siye ma o ka se obekwa akoda one be ma foforo kwa akoda no abeda wachi ono de me nipa de me na me hu ni se na se me monitor no na me nyanya concrete evidence ankasa ho enti wo me o ka sa no me yedin ade me ase menya bema mana na say ne conscience ne say o ne tena twempena di say ansa na mo ware no kwasem ne mitwa kontompo mfa say almost the almost 10 years 11 years ansa na mo ware pacho any cry one pacho mo wododo say ansa na mo ware ya wo ye man na ni nyina wie ansa na me koye ne ho ade enti wonye ne ho ade ne de na problem ne ho menye ne ho ade de me chese ne bi sie mi na wo se akamamle no bema wonya bibia ho nyina so a yemfa ntudwa Krobea patele me kan enti ba se wo hu se wabo adwaman ne de eye bra wo kose ne ka wawie no me pacho an okay wadaroma waka kire o se bia o bema se de wo sinimi hia no mani nye ho ana se bia ontumi sa ana ha waka bi sa kire o
wɔne me ne nkɔmmɔ bi saa ɔne me ne nkɔmmɔ bi saa ɔyɛ obi a ɔtaa de ne ho kame wokɔ no ho a gyaa me de mabrɛ wɔtaa yɛ saa kyerɛ wo Krobea mentwa kontompo nyɛ sɛ asɛm asi nti wobɛyi obi ama saa nneɔma no deɛ ɔmfa bi nnimi ba n'adwumi na ɛte no saa deɛ a medeɛ ɔmfa nnimi ma mfa bi nnimi no ɔno ankasa sɛ ɔbaa ne kunu da hɔ na ɔbaa no ankasa ba bɛrima no ho sɛ mepɛ sɛ wonim yɛ biribi no ɔtaa yɛ ɔfrɛ nna ɔtumi yɛ okay ate wada wo ma ɛberɛ a wokɔtoo sɛ akrakye no asɛ ɛfrɛ ne sɛ fɛ no wɔfa yaw wokɔ pra so nickname de ɛnwansena ɛberɛ a wokɔtoo sɛ rastaman ɛnwansena ɛbutu so a hu na woyiiɛ no ɛhɔnom na no sɛ na ho si yɛ wo ɛde asɛ na aka kyerɛ wɔ mo ɔpani ɛhɔ no mehu twiri me na ade aboa me ne sɛ saa de ne bɛbɛsi nyinaa na awurade nam ɔpani me so mebɛkoma sɛ bɛfa nneɛma ɛka asɛm sɛ mehu ade menim na sɛ meto me nsa a menim na sɛ meto me sɛ menya meda case nti saa de no ma mu so no akɔmfɛ mo deɛ ɔsɛ metumi yɛ den ɛhyɛ me ho so ɛhyɛ me deɛ kɔɔ ma hu sɛ ɔbaa no ɛpɛ sɛ wɔtwetwe me yɛ den ɛde me kɔ owuo mu nti no na ɛwɔ sɛ mehyɛ me ho so ɛhyɛ me deɛ but ɛnam saa hintasɛm no a obi ka kyerɛ me no ama madwene ba mo so no mahwɛ yi a ɔbaa no pɛ me okay wo ne ɔbaa no sikasɛ mu hwana ne ho ɔden no kwasɛm ni me ana me bibia wɔ fie na sɛ bi nipa nka no mentumi betwa atoro because me hu sɛ asɛ adwuma yɛ mu no ɔmrɛ asɛ wɔn pɛ adwuma because ma pɛ adwuma bebree ama na asɛ ɔnyɛ but me nim die mu no na awaregya yɛ sɛ yɛ wo ha no na me mpenti na enuma bi wɔ no ma na me sɛ Nyankopɔn sɛ ohu me mɔbɔ na ɔma na dwen sa kyerɛ but na adwuma mu no de twa to wakɔkye no we de wani gani wanyae no na ohu wode wasote na ɔba fie na asane da de twa to we de firi gado chi na kyire no ɔba fie sɛ mo sa tena sa ekunu ne yere be patcho depi efiri ɔde wo ankɔ no ho bi debi hɔ na ɔde ne nsa abeto hɔ no ma abeto me pono ne na busia ne nsa abeto me pono no a asɛ me hu sɛ ɛyɛ nkwasi abuo bi na okay etifi sɛ ɔkɔ hu sɛ hyem no de ɔnkɔ ho bi patcho no kwasɛm ni sisi akora no Nyankopɔn ne me danse ni yɛ de yasɛ wakora kyɛ a because de wayɛ no okumi sunsum okay men so be da ase saa de we ya na meka na ɛyade a ehu sɛ bɛma bɛkɔ akɔto so sɛ ne yere obi fa no o ba na tu hu fo na gya awade kɔ tie because sɛ wa nhwɛ yi a bɛma no te ase ka so bɛware wo kora no a na adwene hyɛ ne tirim nya adwene pa nso ɛyɛ adwemɔne ɔba de akyia me akra yo akra me da se yɛnkyɛ yɛ tiefo nyinaa ɔgye so mother Dorothy by mother na dodo na afro krofro mu Corpus Christi abrosans ho na pamade ene ɛyɛ wawoda ma happy birthday because if I'm phone ni bra wa mfa ama didi me ya ma wa no wutiri nkwa na yɛnkyia upo opo se nra na osie ne ba no kafra gen nso ho fe 26 years upo asema are ho Nyankopɔn nkyekere ne werɛ pa owura panikese awura yi ni adi nkan no ebra ofiri mo ho ba ha no mfie na wotwe se ni bosome se ni ofiri hifa ofiri ba bi anam wo no oboase konka junction eba akono praso no edi sei yentam se ye di okoye de mfan se yako 8-9 months okay bosome nwotwe ana se bosome nkron ene ofiri ho no mo ebae ena case yi a ye ka ho asem sisi yi a okɔkye ne once na kofa once na power no eno so ena say ni esi wo 4th July that was last year 2023 4th July sa na just afia twam o afia twam na de na afia na utu ho na mo me pa cho ni de kwan so me yare nti afa wo yere mfie afia twam de na esi afia na se wani abere me friend wo FM station bi but bibi ntimi mo ndi ono wa say obi en ho be friend obeba na wa anko no de na sa FM kro ne yeye omo hye me bo say omo kokko friend aba
patrochi me ase wa hye obi bo but atire no omo sa de me kra akwa akra atire no kra no ase me from a obo se de oba no ekeka ne nsam hu no ka kire wo no ba bia me pe bia me fama asem enko mate okay afi yen hwe ni sei ebre ben no de won san bre wada edi nkan emra okobo sa abrabo na mkoche no na tetenye no because odin kan de insana ko mabusia me papa ho na tetenye no na me wo me dem no ne na abusia ebo mu pruma bibie na ram hu se sabra ode ensane bre wo no wadi kan akwache no ansa na ode ensane bre wa na wadi kan de aso wahwe me pacho na wadi medin kan akwache no de wo chi na chi no me chi na chi na ayi me chi na chi na abusia no na abusia flame wa hemfiru ana afi no ode ensa ofa no ode ensa na ebre me there's a penalty ananka yaje awi okay afi yenhwe ebra wode kwato abusia na nima omo frɛ wo no de yasem na abusia ne ka kyerɛ wo oho no asem abusia na ka kyerɛ me sɛ omo ne onfrɛ mo hene nimu no ohene na abusia pani de kwato na nimu no me ne mabusia nipa miensa na kɔe ana omo sɛ asama oba no ye me de bato wo manimu no kontombo bi anim awo ye kromo obi mu di madanse na mmom no me na me ye bema on pese obusa me se oba me ware ni bia na se me ware ni bio o kasa mpanifo ne kasa asem na madre ye fast na pejja me sa se pese me nimi nuafo no to and ye wadi kaka enti asem o mo ka kire wa ne se obe ware oba no ana wo ware no na mmom se bia ya paucho dibem mabia sa de amem jato de amem hon kra na hye na mu se abusuan pese mu bu me ne mabusua kwase because ande na amem na mu no aye boa payo ebra wo mu hia ye no sa krache na okodi se nwansena no abusua no efre no ana se o ma amfre no na no o mu so o mu na di nkomo ana sesei me da se wo busa me sa asem we ma hu se Ghana de bi mabusa de yi ano nya Ghana we me da se de ntama me kasa ne se o ma amfre boy no because case ni se me ko inspector plus inspector ho me report say na boy na be ye kasa nka na inspector ne de atim na boy ne nka ho ama inspector na ka che me say boy no wo ye rascal ntino am nti rascal ni o ye sa na nka me se me ye bibia sanka metia mra o nti me hunu so no se de ne me si kodo atentri ni biare enim based on asema isi woro mo no nti se abusua ne ka se o ye bia ye ne owura na kasa ana se ne de bibia sa bibia se nsi because once na me hunu ho e na se no sie me ko bo once na maame ere amane maame no enso anka asem papa bia ankyere me nti ebra muhia ye no a omubusa se obewa na na se wongwa na wo kan se de bi no den no omuka to aso wo kan se won papa je se o papa ba je se me papa okoje awale ne mama eba nti na wo mo twen se papa ne beba na adi mu aya abre wo mo me da se ho na masew rosefa bie na ona ka kire me se me man na tan ne papa ba ye di mu aya bebro busia no masew rosefa ka kire me se awa hifio se se mi ma nyina no wo ho na wo ma me nware ne baba no enware ne tina na se awale na mka se ne maame se awale huhu wagu na wi na hunamu so wagu na wi nti ma miniafo no ne wo ma mo to akura abufu ba ge na abusia pani no na se ohene bitim ade asem na ohene ne kan papa no trans kan nyina ohene na papa no asem si ye no maame ne man sansa no papa no maame ne busa ohene busa maame ne se so say akure waye oban ho se ane wa question say okod se ane na why na sign I find say court people no and maame ne say on na sign in fact papa ne di maame na tempa say wodi nyansa ohene no wakasi na nim sa kasi na nim say wodi nyansa because asem na da nyasem kotoa say obi ye say na ate oba nim say na wakoba sa abra wantimi enfa dwato akora den anko watima besine sa abedwe wem na say abraba wo ne banere ono oba ne ebo no ntika onu mi se oba no se bo ye se be asi ni a o se nka wo handan e ma no obo ne be asi na ke yemfa ne de e ma wa ohene na wotena adwam na e ka sai nka se ase wo praso mi nuafo no nyina ho okay akra ye satana se ye assignment we ma me se wo hwe mfonyina da so isisi ye ya e ye de mfonyina akra mfonyini we e ye mfonyini a ebra wo ma hye ka wa na wie na asofo no ehira no
yama oba na bunkotodwe be ma no so bunkotodwe na asofo ho edese ye wo ho ahwanfo wo mo anyankopon sunsun wo mo so no wo mo nyina twa ne ho ahia na wo mo bompa ye de ama wo mo dodo na gina oba ne be ma gina omdo mo nsa aka no na asofo na nkasa o hira awade ne de ne nsa eda be ma na pampamu saa na wo sere nhira ne aware pa ene aware tenten ne nkoso awo enta eni ahina sanyina mrem menfa hweme so sa me hwe tv no so dia wo ye dia asa wakura wo sra nta ne ahina sanyina adai wo pe ma bebre dia mame sa se wa sra nta wo se sra ahina sa aka 5 at go adai sofo no na ehye sofo no na ehye dia nyame aka bom no mu obi antitim de obeya ne ho bonsam a obetitimu no ensabone ani bone bia bebe bia no oja ne nhye no ne je se o hira so afe kan asofo dodo sayensa enegu oba de be ma ne so akra ohunu dodo se si akra de me hunu eko eno esa enan enum ensia na ebi wa akire ho o se ebi entimi amani mu enti ebi kra de wo mo nsa no ato sofo na chi se yetimi pawa nkono se bi a wo no me gina wachi a mitimi di ma ho odin no eso mu na wo tachi we ya na it say electric na che se shokoko enti bi kra wa akire na wo mo yehu wo mo na nkasa no na ase picture na chenti no ba bi aya yi se awia so na da ho a dutim se asofo no kra anyom nyina na wo mo nsagu awalefo na nkasa so na mo obi gugu asofo na chi je se me de me power no ka wo de no ho amamu ayedu se be ya abonsam bia di meditimu na aye afei die mebu sanie eba ne sei ye nwansana enwansana wabo rasta watumi achi obi yire di akoshe dem na sebe nwansana oye obi yire ho adwuma na afei enti se oba no onene twempna na ya na se o ware no a na ye disadvantages of krachi o ware oba no na dwuma be sei baako onene twempna wo mamu nan ni nyina wie na ye mpna twi o onne wo fo ni nyina wie the moment a wo ko ware no no na dwuma be sei na dwuma be sei ye no obedane boy e wo fie enti saa de animu a na animu nyamo a na wo e wo ba na animu hyase ese e ba fom da bia meka twere ne nso aka to a meso adi ho adanse ese oba ono memma oba na da wadwene nka na Krobea media me do oboa e ya lo jirigogo oba no twere no katoa me so de American so say oba brewo hoase fashe wukunase brewo hoase ma wukunu yesitie be submissive ema wo husband na waka kire bema se bema doyire nti oba ni do oba kobo ne maami amane se me hunu papa bi osi opeso ne metena obisa ohwa obetumi ahwe wo oba bia pebema obetumi ahwe no asemo ya make se me boa ema monka oba bia pebema obetumi ahwe no ahwe ne ma ede ama no ene oba bi ti aware ase ne kunu hwa otumi hwe ne manti ena ama saa ba no oda so ti awade ase o senkenye se o me trase saa ma na hwe me mama me senkenye saa de na enka wajai nti se ma eba awade mu a oba odo a wo wonye wukunu oni do eye oma Dr. Mangwa akra oho te sei o tweli ampo nyankopon adom me ho ye pa ya de nyankopon asese wanya wo bre to de bia uma weni ye dia de ehinta akoshe baabi kura no onsatumi sa ka wade na wiai adofo ne adehye awurade fie heba center papa no ye frɛ ne Dr. Mankwa papa yi
eduru ku ada seya sabre seya ye ne bonkomo eni say make sure say every Wednesday every no me numpa mu kono oni Dr. Mankwa ebebo mpu ni mpu ewo utek okay nti ene no waba akire akina obeba ne nkane ye ene na awotwe obeba enianimu no ansa na akiri aba okay ene awurade fie heba center yasane wahia idie ene kyerɛkyerɛ yɛn wodi akora ebeda otumfu nyankopɔn ase bible say ade nyina emfa ase da ma awurade na eduru ba bia ne nipatimi hu bibi na yafo mebe ya ja so wa ni ya me de ba madwuman mebe duru new road na ka bo ba kwa oda ha de ya to no so a na awre ho ba o mu gina ho se oda ho no so kuku ma so e de no mdi ade akata so mu police am ma ba Franco hospital e bi kura na nka o free so abana sa ba ni nyina mu no yɛde nyankopɔn adom na ho ɔde tumi ndanda nyina ɔde yɛkɔde yɛba ya na yɛde otuodu ampo nyankopɔn ase akora duru baabi no nyankopɔn ka kyerɛ Israelfoɔ sɛ ɔka kyerɛ Moses sɛ wɔnka nkyerɛ Elon ane ne ma no sɛ nhyira a ɔmomfa nhyira Israelfoɔ nie da bia mbɛtena sɛ a meka wɔ mu a ɔmu de me nɔmba ma amanfoɔ yɛ a ɔmu de ɔmu ma o o yare o so ko Dr. Mankwa me chiro bi wo koe no ho ato no obi call ba bi no ho anto me chire doctor no ho ato no ma manfo ba so obi na do number e ma me saa fo nda bia me ka so mu do so se no mu fie number wa fidie ne so saa fo no so me yesa bia mbetra se am so ka se otwedi ampo nyankopon no ewurade nchire wo mu no mu nsa no adwuma nye yi no mu masomdwie nso dane da mu ho ban akora transe na me chamatiefo chire am krom kotefo ese me kan fo a obiem ku a oti okote otek was say drew a bodon a bo dum you know banes wan fa no wuradu na ntoa ne ho nto no o mu nyina etie sa na me chiacha kewfo nyina ba bia kan na me ton paboa no kewfo nyina me chiacha o mu so abiem o mu tie nti akora trasi ye nche ho ebre no de da bia na iso nti ye trasi nso a wo mu so mu ha wa amane no ena ya na eni o mu twetwe nkomo nti atrasi na me kira kwan me de number no so batudwa me so ne so wo ha wa amane kodan na bi krankro ya de bi da so ade fre Dr. Mankwa number is 0241 09 39 15 0241 09 39 15 and a number back on 0549 20 66 number ni mienu nyina Dr. Penmi number no abrebi abefre me bia no mefa me sie ni baabi okro no mbosie Red Park ho ne ebutu a yedi edwuma akora trasin dan da nyina ya na ye kan ye nka me se me nka sanya etire na ka se ni titi aka na aka ni nyina de aka ye se wo utwa ni ti ade aka nyina ya homa sa ni nipadua nso te utini nya tifiri wa unye nipa biem ba se tire no wona se body ni baabi kura aye atechema utimi de trase eche enti da bia mbetrase a meka wo ma omoti yade kranko enipa omudi adanse na kura de alwadi fie ba center ya nkrofo herbalist fo bi bu yade bia den kono ho a wono atimi direct obi nso timi from doctor uwa odrom na so betimi adum bi sa fo ni nyina so mangu se afi wodo ne e ba aduma ni de wonni hu akade no obi ba de wo akade no fa ne ko ho se de ukoji e specialist bibia itri kase obi a no special sa ne so herbalist aduma no sa na obi wo nso a no wo ba bia no professional gina pa enti wo tie ma wie na so wo ho na utia wo ya aye krankro de waso aduro wo de wa ya aduro bia na nkwa wo de me kanfo already fie ba center ma so de bra obi wo se ni tina se bibi nnamu obi wo se mi tina ye moyem dududu obi wo se mi hwefoma no mani ase yiagu obi wo se mo masodwa me gagaga obi wo nso se asade bi ni na mitrim sa fo nyina me kanfo already fie ba center ma titiri o mu nso o mu asonyade etiade ntim kofa asonyade ba da bia na me ka ho asem se koko no etim fifiri ni patrim koko fifiri utrim ana be ma enka aba wanum enti obi wa wosimi kasa na enka wo manum babusa titiri na o mu wa no ya wosimi tinsu dwame ya mi ti dwame sa fo ni nyina no me kanfo already fie ba center ba gi aduro ni anhwe ni entu ase ma obi wo nso a wosimani ya me ya mani ya kokokoko da bia me ka koko fifiri wani ya se ete koko timi fifiri ya ni so me ka because uba me ho a wo mu a me di koko aduro ase o mani yade ne doso enti wo a wo tie me na ne so wo ani problem
wo abon so hwe ade na atu abom obi wo se ade no wo akira mi hu ne ye enipa ba mi hu nanim o wo akiri so mi hu nanim obi wo so osem de mani no eye me hene na nina kokokokokoko obi wa bi nso asabra emwa so tim eba mpanimfo so asabra ye nkola no eba panyini so otimi sa wani enti ye ka ne senye se bia ebosremu ka ne ye ka adwuma na ye no obi enipa na eba ho no ya mo na ye hwe mo ne enso ye hunu mu ye nya hu wa ya che enti wunim se ne ye tu ba na ebusa wa obi okro oba no e manimi se na ti yo sa doctor mitia me ya na effective mani enti e be transfer ye wo twedua mponyankopon na dawroma ya na do ye do so so ne manyina da bia me se awurade na sayade ne yenso age hu sika adie no wa me aduro nwanwaso uba awurade fia me se aduro bi ni ba bia ye wo heba center ho nko na aba ye de aduro no behwew ama ho ato enti obi atasi nani so obu a pressure ya umfran glaucoma na de yade bia di akakraka de amema yade no ya se footballers obi ane ni din ni number ebo no udu oba awurade fia ba center de anso be complain wani ni kura sa de hu ade ya abra ebe mu aduro ya wode ebe kire wade be soso wani so bete se honhum bi na aye ebe aduro ade gu nso wode ohuru wani so ada ho enti utie mi na awie ya awurade fie ba center na kane na mba ukwada na me ana me kasai obu a bi otemi nka che Dr. Amankwa na kasai ye ne kase ba bia tokro da bia no aduro tumi wura enti ye wode kase ye nyama ne ye yam posa ye posa yensa ye si wode sa wode sa de wasa wode twitwa de twitwi na wo no ma wo no utua so abetua na watua utu ye de mema na omu mema mu free so mema mkamo no ya waduro wa do bema ne batum na aduro na awura bema bo se mo ne yigu so sade ye wo ba kwa e breast cancer ade huru wonu furu so na mo yigu ho no sa ne ye wo aduro ade gu aduro edugu nso hiem na do bema ne dead do bema na tum aduro na be wura bema bo se mo na omu bema ho mu de pepepe na da bia na anu so nsuo no se bia sabi oba nufu so nsuo de oba ye be mu aduro ama saade ni nyina to atwa na da na me ka me se ye wadura na wo ba me kirew oben se na wo ya na kira ayi no afra minerals wa be ka no mana bom no wa ye ne sana de ahya fridge wo ma ba wo infection de wontimi nyunso nyina ene wo mu di adanse wo to ye den me se no boy bi ba wo se doctor he ne aduro ma wo se ye waduro ne waduro di he ne aduro ma me ma ya sa na ye me ya na ho na sana abetom nyina jai am say enkasa agya bra baji me sama na aduro me so do yusu aduro bosom miensa mo nkasa ko yusu no bosom ne ho aton da bi aduro ne yade ko ebo no to no obesa asore ebi kura na yade no okokoma na ni betumi asate enti won san ko ye bie fa wie no ntam se me ho ye kwadwofo amema ho na bia na me ka honhum nsem no spiritualist na ye no obi honhum bia no obi oye kwadwofo bia no obehu nyankopon ne mani munyam because obi nkaka se maposa aduro ba akwa mo adware nti wie no wie da bi enti na bible se ye mompa ye da abraye ne dai ye mre hu enti ye kire wo na e kire be kire wo fro se de da bia no adu foforo ba wiase abrofo di no ma foforo ba wiase no sa na adu nso tie da bia wa adu foforo ho because na hu ma ba no ya mafia enti so mba na nso a nso nya mafia ntimi tutunu mo mu nko hu mba ni ye nkunu ntimi nkuno eni ntu akọ yesu ko di mu adawi okọ ho no wo se firi mi so ko satan sanko beku no wasim nya di wiase ahya miensa nti obi akwa paye bebrebe na mi kumbu nsam ku bede okuno untimi nkuno ne bere nya ndui ne bere du aye pam no nti wase wo do opam no ko chinchina akwa we so wase mensa nkwa ye medam mo sabra no wo ye no okoye no wagya wada ahomache kra esore bompa ye tuo kro gigigigi ne wa na bia wo mobi na mobi obesa aba wa ye mena obesa aba be fawo nti awradi fie ba center de ye ne etimu obi akwanche na obu se papa we are sofo na msi da bi minya sofo be nyina ye awrade adwuma because nka awrade ye din no enya awrade fie ba center enti utie mi na awie na utie mi na awie a ye de ampanifo skatase enti entoponko ye bla ni so ye sori afre ye me sad number ni utudwa number ni 0241 09 39 39 15 15 0241 09 39 15 15 and 0549 20 66
6633 number ni mienu nyina me number time bia be frame bia no meje wo so because eduru ba bi nso a akra ya na ye be kan aka obetimi ahawa fra wa gidi wo akra wo e bia me kopem no ba bi obetimi afra wo tumi ka ba be du fie no kra wase doctor na me ba nso ma nya ama eduru ba bia esa mo fra mo kase me yemfa because ada obi fra me report to doctor bi chiro say wa ba ye interview kra wo fra na wo mfa because obe fra na e bia wo ma wo di no agro de se ne wo mfa be hia dia wo ba wo betra ka ma fa na ba fra doctor me ba wo hin ye be kirew enti wo tie me na wo tie me ne wo wiase me abrabo mo ya diama o me se akro bi ba me ho akra no ba me ho na ye se de your friend say bosomo pese fa no me transition na se wo mu fie nkonwa ho bosomo so sa ho me ma di wo enwo kokoya enwo aye kokoya e na man di adwira na ye di ade bi kan odi dwira no na ne ho ato no wo ba awurade fia bi bia ne wo awurade nya no ba fa hin no abewura fie se wo mfa ba bia so wo kubutu kumase kuro na so ba be sika ye ti ade a wo di also wo ba kronom wayi kronom mazi makro kronom wo di wo si kronom a wo se won si watwuma kwa ma rola bank nanim e wo kronom ho na de o si akroso kwa praja for ho buso mu se ope bosie taxi station okwa do be kan se me kwa urade fie o me kasa ho na ayaresa wo ho na ahotowo enti wo de wo hawa amane a ye nkasa ni nyina yade bia no eni hu tumi wo ma o de ka ye ntua ada no oba bi be confirm ebe kan ensem bi wo ewo Kofi Aduma wani ni show so oba no wo UK waji obi sika $100,000 waji adi eno oso course of maami bi ho so of maami ndi ahaban aye ne ho aduma mani atwitwa nufu mienu wose eteki 6 months oba wose nya aduma wose ahaban de yetedi ya de be ya aduma se boni bi obi adu boni ada bia be kan na ye kan ye se bia ye kan didi agro ye teten ama no ye hu ohu kura so mom ti abosom so ba wo kan sa na obi afantra se oba ha no onwe ibese na do so nsinitiri na ontwa ampese da bi ente sa ye teten ama na ye heba de se adunsifo no ye hu ohu pa udi agro betum di ahaban akoto bi enti so bi de wo ka kase da bia betra meka se de de nkran da ka wo ma me di juo muska mo doso enti utuo no obi de wo ka nyanketinketi ni bi de mu oduro mu opi no because wo twan pafu a wo se wo yin pafu be twan pafu enti ona kase ne ye because ba adwuma na den ye ba ju sika ansa na ya ama enti so obi de wo ka na so wo ntua e ka na che udu wo so wondo abene se de wade ade be kire ne se ewiase wo amaga ne wo amaga but number no na me frɛ number ni bi ewiase me sorry ya frɛ me number na 0241 09 39 15 0241 09 39 15 and 0549 20 66 33 e beda watiefu nyina ase ye nyina ase da Nyankopɔn so se chiro bia ishira won so no ku de manya atrase de eno ano da bia ese mi wom eja tiato amen ado for Dr. Amanko I don't know shaden so se uku adai ene ya wate den kan nyambo a next week exactly 1:30 e kodon so obete nka one papa no behia na papa no aye wo ho adwuma enti sabri wa sore frɛ no na madam wase aka kire mo se abapa mall eye biggest online shop say ye ya wutie